Samuel nwoma edi kan ti baako. Na Efratini barima bi wɔ hɔ a ofiri Ramatam Sofim, Efraim bepɔ so a ne din de Elkana, Suf ba, Tuhu ba, Elihu ba, Yeroham ba. Na ɔwɔ yerenom baanu, ɔbaako din de Hana, na ɔbaako din de Penina. Na Penina wɔ ma, na Hana deɛ onni ba. Daa afei ɔbarima yi firi ne kurom kɔ sɛ ɔrekɔsɔre na wabɔ afɔdeɛ ama Asafo Awurade wɔ Silo. Na ɛhɔ na Eli mma baanu, Hofni ne Pinehas, di Awurade asɔfoɔ. Na da a Elkana bɔ afɔdeɛ no, ɔma ne yere Penina ne ne mmabarima ne ne mmammaa nyinaa kyɛfa. Na Hana deɛ, ɔma no baanu kyɛfa. Ɛfiri sɛ, ɔdɔ Hana, nanso Awurade ato ne yafunu mu. Na hiara na ne kora no yi no sɛ obehuru ne boɔ, ɛfiri sɛ Awurade ato ne yafunu mu. Na saa na wɔyɔ daa afe. Daa wɔforo kɔ Awurade fie a, oyi no ahi saa, na osu, na onidi. Na ne kunu Elkana ka kyerɛ no sɛ, Hana, adɛn na wusu, na adɛn na wunidie, na adɛn na wo bo nwɔ? Menya me ma wo nsene mmabarima du. Ɛna wodidii Siro, na wɔnom wieɛ no, Hana sɔreeɛ. Nanso na ɔsɔfo Eli te adwa so Awurade asɔredan ano aponnwa ho, na ne kra werɛ hoe. Na ɔbɔ Awurade mpaeɛ, na ɔde yɛ asui, na ɔhyɛ bɔ sɛ, Asafo Awurade, sɛ wohwɛ w'afena ama ne hunu, na wokae me, na wowerɛ ɛmfiri w'afena, na woma w'afena a ɔbabani na, ɛnneɛ mede no bɛma Awurade ne nkwanna nyinaa, na oyiwan biara renka ne ti. Na ogu so rebɔ mpaeɛ Awurade anim no, Eli hyɛ n'ano nso, na Hana kasaa n'akoma mu, na n'ano nko na ɔbesebese, na ne deɛ wɔnte. Enti Eli buu no sɛ ɔsabofoɔ. Ɛna Eli ka kyerɛɛ no sɛ, Da bɛn na wobɛboro nsa akosie? Yi wo nsa firi w'ani so. Na Hana buaa sɛ, Daabi me wura, meyɛ ɔbaa awerɛhoni, na bobesa ne nsa biara deɛ, menom bi, na mahyie me kra magu Awurade anim. Mfa w'abaawa nto ɔbaa ohuni bi ho, ɛfiri sɛ, mawerɛhoɔ ne mayam gya dodoɔ mu na makasa abesi sesee yi. Ɛna Eli buaa sɛ, Fa asomdwie kɔ, na Israel Nyankopɔn bɛma wo adeɛ a wosrɛ no ne hɔ no. Na ɔkaa sɛ, Ma w'afena anya w'anim adom. Ɛna ɔbaa no sii mu kɔdidiiɛ. Na n'anim ɛnte sɛ kane no bio. Na wɔsɔree anɔpatutu kɔsɔree Awurade anim. Na wɔsan baa wɔn fie Rama. Na Elkana hunu ne yere Hana. Na Awurade kaee no. Na afere duro no, na Hana anyinsan awo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Samuel. Asea ne Onyankopɔn ate. Na ɔkaa sɛ, Awurade hɔ na mesrɛɛ no. Na ɔbarima Elkana ne ne fiefoɔ nyinaa foro kɔɔ sɛ ɔrekɔbɔ afirinhyia afɔdeɛ, de n'aboadeɛ akɔma Awurade. Na Hana deɛ wankɔ, na wɔka kyerɛɛ ne kunu sɛ, Gye sɛ abɔfra no watwa nufoɔ, ansa na mede no bɛkorɔ, na wakɔpie Awurade anim, na watena hɔ daa. Na ne kunu Elkana ka kyerɛɛ no sɛ, Yɔ deɛ ɛyɛ w'ani soɔ, tena hɔ kosi sɛ wobɛtwa no nufoɔ ansa. Awurade asɛm ara na ɔma ne nyina. Na ɔbaa no tenaa hɔ maa ne ba nufoɔ de kosii sɛ otwaa no. Na otwaa no no, ɔfaa no kaa ne ho, de nantwinini a wadi mfeɛ 3 ne asikyiresiam efa biako ne bobesa kotokuo ma, de no baa Awurade fie Silo. Na abɔfra no nyinii. Na okum nantwinini no, na wɔde abɔfra no brɛɛ Eli. Na ɔkaa sɛ, O mira, sɛ wo kra te aseɛ yi, mira, me ne ɔbaa a obegyina wo nkyɛn ha yi bɔɔ Awurade mpaeɛ no. Abɔfra yi ho mpaeɛ na mebɔɔeɛ, na Awurade ama me adeɛ a mesrɛɛ no ne hɔ no. Enti nso me deɛ, mede no mafam Awurade, ne nna a ɔbɛtena aseɛ nyinaa mede no mafam Awurade. Samuel nwoma edi kan ti 2. Ɛna Hana bɔ mpaeɛ sɛ, Makoma di Awurade mu ahurusie. Awurade mu na wama mabɛn soɔ. M'ani mu akyerɛ m'atamfo so, na m'ani gye wɔn nkwagyeɛ mu. Obiara nyɛ kronkron sɛ Awurade, na obiara nni w'akyi, na ɔbotan bi ni hɔ sɛ yɛn Nyankopɔn. Monkasa ahantan kasa bebree sa, momma asɛm denden mfiri mo anim. Na Awurade ne Onyankopɔn a ohunu ade nyinaa, na ɔno na ɔkɛre ne yɔɛ. Ahoɔdenfoɔ tadua bubu, na mmerɛfoɔ deɛ wɔde ahoɔden bɔ wɔn ho so.
wɔn a ɔmee kodi aduane ho paa, na pititɔfoɔ komgu, obonini mpo wo nso. Na deɛ ɔwɔ ma bebree no yɛ ɔhokwafoɔ. Awurade na okum na ɔma nkwa. Ɔma wosane kɔ asamado, na ɔma wɔfurufiri adi. Awurade ma obi di hia, na ɔma obi di yie. Ɔbrɛ onipa ase, na ɔma onipa so. Ɔma mmɔborɔni so firi mfuturo mu, na ɔma ohiani so firi sumina so. Sɛ ɔde no bɛtena mapɔmma mu, na ɔma no anya animuonyam adwa so atena. Na asase nyina so yɛ Awurade dea, na ɔde wiase asi so. Ɔhwɛ n'ahoteefoɔ nan so, na abɔnefoɔ bɛtɔre mumesum mu. Na ɛnyɛ ahoɔden so na onipa nam bɛdi nu. Awurade atamfo bɛwie pasaa, na ɔbɛma n'aprannaa abom ɔsoro agu wɔn so. Awurade bɛbu asase ano atɛn, ɔde ahoɔden bɛma ne hene, na wama deɛ wasra no abɛn so. Na Elkana kɔɔ ne fie Rama, na abɔfra no som Awurade ɔsɔfo Eli anim. Na Eli mma no yɛ mma ahuhufoɔ, onim Awurade. Na asɔfo ade a wɔyɔ ɔman no ne sɛ obi rebɔ afɔde a wɔrenoa nam no, na ɔsɔfo no abɔfra aba, na okura adinam a ano mmiɛnsa, na ɔde abɛbɔ dadesɛn anaa ahina anaa ɛkyeɛ dadeɛ anaa kukuo no mu. Na deɛ adinam no de bɛba nyinaa, na ɔsɔfo no afa. Saa ara na wɔyɛ Israelfo a wɔba Siro hɔ nyinaa. Nso wɔnya nhye sradeɛ no. Na ɔsɔfo no abɔfra abɛka kyerɛ deɛ ɔrebɔ afɔdeɛ no sɛ, manam na wɔnkɔkye ma ɔsɔfoɔ, na ɔnyɛ wɔ hɔ nam a wanoa na mmom ɛmo no. Na sɛ ɔka sɛ, wɔrebɛhye sradeɛ no seesei ansa na wafa dodoɔ biara a wopɛ a. Ɔka sɛ, daabi, na ma me bi prɛko, anyɛ saa a mɛfa no ahoɔden so. Enti mmeranteɛ no bɔ ne nso kɛse Awurade anim, ɛfiri sɛ nnipa no bu Awurade aduane afɔdeɛ no animtia. Na Samuel deɛ, ɔsom Awurade anim. Ɔyɛ abɔfra a ɔde nwera asɔfotadeɛ abɔ ne mu. Nso na ne napam batakari kumaa bi ma no. Na ɔde brɛ no daa afe a ɔne ne kunu rebɛbɔ daa afe afɔdeɛ no. Na Eli hyiraa Elkana ne ne yere sɛ, Awurade ma w'asefoɔ mfiri ɔbaa yi mu. Nsi deɛ ɔde no afɛm Awurade yi anan mu. Na osii mu kɔɔ wɔn kurom. Na Awurade bɛhwɛɛ Hana, na onyinsane. Na ɔwɔ mmabarima baasa ne mmammaa baanu. Na abɔfra Samuel no nyini Awurade anim. Nso na Eli abɔ akora sɛ, na wɔte ade a na ne mma de yɛ Israel nyinaa no nyinaa. Ne sɛdeɛ wɔne mma a na wɔbɛyɔ ahyiaeɛ ntomadan ano adwuma no da. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, adɛn nti na mudi saa nsɛm yi? Na mete mo nsɛm wɔne yi firi ɔma yi nyinaa anum. Daabi, me mma, na ɛnyɛ atenkapa na metie yi. Moma Awurade man no fom. Sɛ obi yɛ onipa bi bɔne a, Onyankopɔn bɛpata ama no. Na sɛ obi yɛ Awurade bɔne a, hwan na ɔbɛpa kyɛw ama no? Nanso wɔantie wɔn agya nne, ɛfiri sɛ na Awurade repɛ aku wɔn. Na abɔfra Samuel no kɔɔ so nyinii. Na ɔyɛ Awurade ne nnipa anim. Na Nyankopɔn nipa bi baa Eli nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade sie nie, ɛnyɛ me ho adi na meyi me kyerɛɛ w'agya fie bere a ɔwɔ Misraim Farao fie no. Na meyii no Israel mmusuakuo nyinaa mu sɛ ɔmmɛdi me sɔfoɔ na ɔmmɔ m'afɔrebɔkyia so ɔhye afɔdeɛ, na wɔnhye aduhwam na ɔnhyɛ asɔfotadeɛ no m'anim. Na mede Israelfoɔ gya afɔdeɛ nyinaa mema w'agya fie. Adɛn nti na mutiatia me kum afɔdeɛ ne m'aduane afɔdeɛ a mahyɛ sɛ wɔmmɔ no me tenabea no soɔ? Na wodi wo mma ni sene me, sɛ mode me ma Israel yɛyɛdeɛ nyinaa mu ade edi kan yɛ ne mo ho. Enti Awurade Israel Nyankopɔn asɛm a ɔka nie, mekan ampa sɛ wo fie ne w'agya fie nnante m'anim daa. Nanso afei deɛ Awurade sie nie, ɛmpare me koraa. Na wɔn a wodi me ni no, medi wɔn ni, na wɔn a wobu me animtia no bɛbɔ ahɔhora. Hwɛ, ɛnɛ bere ba a metwa wo basa ne w'agya fie basa, na akɔkoraa bi renka wo fie. Na sɛ wohunu yeye a Onyankopɔn bɛyɛ Israel no nyinaa, ɛbɛma wo ho ahiahia wɔ me tenabea hɔ. Ɛfiri sɛ akɔkoraa bi renka wo fie da biara da. Nanso meremma onipa mmɔ wo m'afɔrebɔkyia ho, na wama w'ani ayɛ samo na wahyɛ wo kra awerɛhoɔ. Na wo fie dodoɔ bɛwuwu wɔ mmerantebere mu. Na yɛnya wo deɛ ɛbɛba wo mma baanu,
Hofni ne Pinehas soɔ ne ho nsɛnkyerɛnneɛ. Da koro na wɔn baanu no bewuwu. Na mɛma ɔsɔfoɔ nokwafoɔ som afa. Ɔbɛyɛ deɛ ɛwɔ makoma ne me kra mu. Na mɛkyekyere efi a etim hɔ mama no. Na wanante deɛ masra no anim na nyinaa. Na deɛ ɔbɛka wo fie no bɛba abɛkoto no agye dwetɛbran ne paano mu a. Na waka sɛ, mesrɛ wo, fa mehyɛ asɔfo adwuma no biako bi mu. Na manya paano buprɛko madi. Samuel nwoma edi kan, tibiɛnsa. Na abɔfra Samuel som Awurade Eli anim. Na Awurade asɛm ho yɛ nna no mu. Na anisoadehu biara ni hɔ. Na ebere no mu, ɛbaa sɛ da bi a Eli da ne dabrɛ no, nso na n'ani afirase ayɛ kusukusu a ɔnhunu adeɛ yie. Na Nyankopɔn kanea no nya nnum. Na Samuel da Awurade asɔredan mu, deɛ Nyankopɔn adaka no sie hɔ. Awurade frɛɛ Samuel na ɔse, Minie. Na otummirika kɔɔ Eli nkyɛn kɔkaa sɛ, Minie, na wofrɛ me. Na ɔse, Memfrɛɛ wo, sane kɔda. Na ɔkɔdae. Na Awurade frɛɛ Samuel bio. Na Samuel sɔre kɔɔ Eli nkyɛn kɔkaa sɛ, Minie, na wofrɛ me. Na ɔse, Memfrɛɛ wo, me ba, sane kɔda. nso na Samuel nyɛ nhunu Awurade. Na wɔnyɛ nyi Awurade asɛm nkyerɛ no. Na Awurade kɔɔ so frɛɛ Samuel deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa. Na ɔsɔre kɔɔ Eli nkyɛn kɔkaa sɛ, Minie, na wofrɛ me. Ɛna Eli huu sɛ, Awurade na ɔrefrɛ abɔfra no. Enti Eli ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Kɔda, na sɛ wɔfrɛ wo a, ka sɛ, Awurade, kasa, na wakoaretie. Na Samuel kɔkɔdaa ne dabrɛ. Na Awurade ba begyinaa hɔ frɛɛ sɛ kane no sɛ, Samuel, Samuel. Ɛna Samuel se, Kasa na wakoaretie. Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Hwɛ, merebɛyɛ biribi Israel mu a obiara a ɔbɛteɛ no aso mmienu mu bɛyɛ no kyew. Da no na mɛma ade a maka atia Eli fie nyinaa agyina firi mfitiase de kosi awieɛ. Na maka makyerɛ no sɛ merebu ne fie atɛn akosi daa, amumuyɛ no nti. Ɛfiri sɛ wonim sɛ ne mma retwitwi musuo, na wanka wɔn anim. Na enti maka Eli fie so ntam sɛ ɔde okum afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ patama Eli fie a, ɛrempepa wɔn amumuyɛ da biara da. Na Samuel da kodura nɔpa. Na ohinihini Awurade fie apono no. Na Samuel suro sɛ ɔbɛka ade a wohunuɛ no akyerɛ Eli. Ɛna Eli frɛɛ Samuel sɛ, Me ba Samuel. Na ɔse, Minie. Na ɔkaa sɛ, Asɛm bɛn na ɔka kyerɛɛ wo no? Nsi me so. Sɛ wusi me asɛm a ɔka kyerɛɛ wo no nyinaa bi so a, Onyankopɔn nyɛ wo sɛɛ, na ɔmfa bi nka ho. Ɛna Samuel ka nsɛm no nyinaa kyerɛɛ no. Na wansi ne bi so. Na ɔse, Ɛyɛ Awurade, deɛ ɛyɛ n'ani soɔ no, ɔnyɔ. Na Samuel nyini. Na Awurade dii n'akyi. Na wama ne nsɛm nyinaa mu bi antɔ fam. Na Israel nyinaa, efiri Dan kosi Beer-Seba hunu sɛ, wɔde Samuel asi hɔ sɛ ɔnyɛ Awurade diifoɔ. Na Awurade kɔɔ so yii ne ho adi Silo. Na Awurade de Awurade asɛm yii ne ho kyerɛɛ Samuel wɔ Silo. Samuel nwoma edi kan, ti 9. Na Samuel asɛm duru Israel nyinaa nkyɛn. Na Israel tu kɔɔ sɛ ɔrekohyia Filistifoɔ ne wɔn akɔko. Na ɔkɔkyeree nsraban Ebenesa. Na Filistifoɔ nso bɛkyeree nsraban Afek. Na Filistifoɔ no twa mpɛsua hyiaa Israel. Na ɔko no mu trɛe. Na Israel di nkuguo Filistifoɔ no anim. Na wokum mpɛsua no so nnipa bɛyɛ 4,000. Na ɔman no baa nsraban no mu no, Israel mpanin kaa sɛ, Adɛn nti na Awurade ama yɛadi nkuguo nnɛ Filistifoɔ anim yi? Momma yɛnkɔfa Awurade apam adaka no mfiri Silo mmra yɛn nkyɛn, na ɛmmra yɛn mu mmɛgye yɛn mfiri yɛn atamfo nsam. Ɛna ɔman no soma ma wɔkɔɔ Silo kɔso a asafo Awurade a ɔte Kerubim ntam no apam adaka no baeɛ. Na Eli mma baanu no, Hofni ne Pinehas, na wɔwɔ Nyankopɔn apam adaka no ho. Na Awurade apam adaka no duru nsram hɔ no, Israel nyinaa bɔ ose kɛseɛ ma asase wosoe. Na Filistifoɔ tee osebɔ no, ɔkaa sɛ, Hebrifoɔ nsram osebɔ kɛseɛ yi, aseɛ ne sɛn? Na wɔtee sɛ Awurade adaka no aba nsraban no mu. Ɛna Filistifoɔ de suroɛ, na wɔse, Onyankopɔn aba nsraban no mu. Na ɔkaa sɛ, Wei, yɛnnue, na ɛma asɛe pɛn.
Wei, yenwie. Hwan na obeyi yɛn afiri anyame atumfo yi nsɛm? Yenum ne anyame a wɔde haw nyinaa ha Misrim ɛsrɛ so no. Mo Filistifo monyɛ den, na monyɛ mmarima, na mo ansom Hebrewfo sɛdeɛ wɔsom mo no. Enti monyɛ mmarima na monko. Na Filistifo no koe, na Israel di nkuguo, na wɔn nyinaa dwane kɔɔ wɔn ntomadan mu. Na ɛyɛ wokum kɛseɛ sɛ, na Israel mu nnipa a wɔnam anammɔn mu mpem 30 totɔe. Na Nyankopɔn adaka no wɔfae. Na Eli mma baanu no, Hofni ne Pinehas nso totɔe. Na Benyaminni bi firi mpasua no mu tutuu mmirika baa Silo da no ara. Na n'ataadeɛ asunsuane, na dɔte agu n'atifi. Na woduruiɛ no, na hwɛ, Eli te adwa so kwankyɛn rehwɛ kwan. Na Nyankopɔn adaka no nti, na ne bo ntɔ ne yam. Na ɔbarima no ba bɛkae, na kuromu no nyinaa suu. Na Eli tee esu no, ɔkaa sɛ, Woyɛ gyegyeegye yi, aseɛ ne sɛn? Na ɔbarima no yɛ ntɛm bɛka kyerɛɛ Eli. Nso na Eli adi mfie 98. Na n'ani so ayɛ wisiwisi. Na wɔnhunu adeɛ yie. Na ɔbarima no ka kyerɛɛ Eli sɛ, Mene deɛ ofiri mpasua mu baayɛ no. Ɛnɛ na mefiri mpasua no mu midwaneeɛ. Na ɔse, Asɛm no te sɛn? Me ba? na ɔbɔfoɔ no buaa sɛ, Israel agu Filistifo anim, na wakum ɔman no mu nnipa pii nso. Na ɔma baanu no, Hofni ne Pinehas nso atotɔ, na Nyankopɔn adaka no wafa. Na ɔbɔɔ Nyankopɔn adaka no din no, ofiri n'agya so mu ni faa n'akyi hwee ɛpono kɛseɛ no ho. Na ne kɔn mu bui, na wowui. Efiri sɛ na ɔyɛ akɔkoraa, na ne mu yɛ duru. Na wabu Israel atɛn mfe 40. Na n'ase Pinehas yere anyinsɛn. Na n'aworeyɛ adu. Na ɔtee nsɛm no sɛ wafa Nyankopɔn adaka. Na n'ase ne ne kunu awuo no, ɔkotow woe. Na n'awoko yɛ akutaa no. Na ɔregya mu no, ma wogyinagyina ne nkyɛn no ka kyerɛ no sɛ, Nsuro, na ɔbarima na wawo yi. Nanso wammua na wammu. Na ɔtoo abɔfra no din Ikabod, aseɛ ne animonyam wɔ he. Na ɔkaa sɛ, fa a wafa Nyankopɔn adaka no ne n'ase ne ne kunu nti, animonyam afiri Israel kɔ. Enti na ɔse, Animonyam apɛ afiri Israel, efiri sɛ wafa Nyankopɔn adaka no. Samuel nwoma edi kan, 5. Na Filistifo faa Nyankopɔn adaka no, na ɔde firi Ebenezer kɔ Asdod. Na Filistifo no de Nyankopɔn adaka no kɔɔ Dagon fie, na ɔde kosii Dagon nkyɛn. Na deɛ kyee no, Asdodfo sɔree anɔpatutu. Na hwɛ, na Dagon ahwe ase a n'anim butu fam, Awurade adaka n'anim. Na ɔmaa Dagon so de no sii ne sibea. Na deɛ kyee a wɔsɔree anɔpatutu no, na hwɛ, Dagon ahwe ase a n'anim butu fam, Awurade adaka n'anim. Na Dagon tiri ne nsa mmienu abubu gugu apongua aseadeɛ no so. Na Dagon kuntunsi nko na aka. Eti Dagon asɔfoɔ ne wɔn a wɔba Dagon fie nyinaa ntia apongua aseadeɛ no so wɔ Asdod besi nnɛ. Na Awurade nsa yɛ duru Asdodfoɔ so, na ɔsɛee wɔn. Na wɔde mpɔmpɔ bobɔɔ wɔn, Asdod ne ɛho nkurowa. Na Asdod mmarima hunu sɛ ɛte saa no, ɔkaa sɛ, Momma Israel Nyankopɔn adaka no ntena yɛn nkyɛn, efiri sɛ ne nsa yɛ yɛn ne yɛn nyame Dagon so den papa. Na wɔsoma ma wɔkɔhyiahyia Filistifo asafohene nyinaa baa wɔn nkyɛn kaa sɛ, ɛdeɛ na yɛnyɛ Israel Nyankopɔn adaka no? Na ɔse, wɔnsoa Israel Nyankopɔn adaka no nkɔ Gat. Na wɔsoaa Israel Nyankopɔn adaka no kɔɔ hɔ. Na wɔsoa kɔɔɛ no, Awurade nsa baa kuro no so, ebumbɔ kɛseɛ pa. Na wɔbobɔɔ kuro no mufoɔ nketewa ne akɛseɛ nyinaa, na mpɔmpɔ sisii wɔn. Na wɔmaa wɔde Nyankopɔn adaka no kɔɔ Ekron. Na wɔde Nyankopɔn adaka no duru Ekron no, Ekronfoɔ no teɛ mu sɛ, Wɔde Israel Nyankopɔn adaka no aba yɛn nkyɛn de beku yɛn ne yɛn man. Na wɔsoma ma wɔkɔhyiahyia Filistifo asafohene nyinaa boaa ano, na wɔkaa sɛ, Momma wɔmfa Israel Nyankopɔn adaka no nsa ne nkɔ ne sibire, na ankuku yɛn ne yɛn man. Na owuo ani krakra baa kuro no mu nyinaa, na Nyankopɔn nsa yɛ duru pa ara wɔ hɔ. Na nnipa a wɔanwuo no, mpɔmpɔ sisii wɔn, na kuro no su sɔre kɔɔ ɔsoro. Samuel nwoma edi kan, 6. Na Awurade adaka no di Filistifo asase so abosome 7.
ɛna Filistifo frɛfrɛ asɔfo ne akɔmfo sɛ, Yenyo Awurade adaka yi den, monkyerɛ yɛn dekodi a yɛmfa nka ho nkɔ ne sibrɛ. Na ɔkaa sɛ, Sabore ma wɔde Israel Nyankopɔn adaka no akɔ a, na mmom, moma wɔmfa no hunu nkɔ, momfa asodie afɔdeɛ nka ho nkɔ. Ɛno ansa na wɔbɛsa mo yadeɛ, na mubehunu deɛ enti a ne nsa mfiri mo so yi. Na ɔkaa sɛ, Asodie afɔdeɛ bɛn na yɛmfa ma? Na ɔse, Momfa sika na wɔnyɛ ne sɛ mpɔmpɔ num, ne sika nkura num, sɛdeɛ Filistifo asafo hene ano sie. Efiri sɛ ɔhaw korɔ no ara na ɛwɔ mo nyinaa ne mo asafo hene soɔ. Enti monwa mo mpɔmpɔ no nsɛsoɔ, ne mo nkura a wɔsɛe mo asase no nsɛsoɔ, na momfa animonyam ma Israel Nyankopɔn. Ebia ne nsa bɛyɛ hare afiri mo ne mo anyame ne mo asase so. Na adɛn nti na moyɛ mo akoma denden, sɛdeɛ Misraimfoɔ ne Faro yɛɛ wɔn akoma denden no. Ɛnyɛ sɛdeɛ ɔyɛɛ wɔn adeɛ wieɛ no ansa na wɔregya wɔn kwan ama wakorɔ. Na afei, monhwɛ teaseɛnam foforɔ, na momfa anantwibere 2 a ɔmanufo a akonnua nkɔɔ wɔn so da, na momfa anantwie no nsesa teaseɛnam no, na montete wɔn mma mfiri wɔn ho nkɔ fie. Na momfa Awurade adaka no nsi teaseɛnam no so, na momfa sika nwenneɛ a mode rekɔyɛ asodie afɔdeɛ ama no no ngu adakawa mu mfa nsi nkyɛn, na munya no kwan na ɛnkɔ. Na monhwɛ, sɛ ɛfa ɛno ara ne hyeɛ so kwan foro kɔ Bet-Semes a, ɛneɛ na ɔno na ɔyɛ yɛn bɔne kɛseɛ yi. Na sɛ anyɛ saa a, na yɛhunu sɛ ɛnyɛ ɔno na ne nsa ha yɛn, na ɛsane bi na ɛsane yɛn. Na nnipa no yɛ ɔsa, na wɔfa anantwie 2 a ɔmanufoɔ de wɔn sesaa teaseɛnam no, na wɔtoo wɔn mma mu efie. Na wɔde Awurade adaka no sii teaseɛnam no so. Na wɔde adakawa a sika nkura ne wɔn mpɔmpɔ nsɛsoɔ no wɔ mu no ka ho. Na anantwie no fa kwan tee kɔɔ Bet-Semes kwan so. Wɔnam ɔtempɔn korɔ so, na wɔrekorɔ no, na wɔde sum, na wɔamane ankɔ nifa anaa benkum. Na Filistifo asafohene dii wɔn akyi koduru Bet-Semes hyeɛ so. Nso na Bet-Semesfoɔ retwa wɔn awie bɔnhwa mu. Na wɔmemaa wɔn ani so hunu adaka no, na ne hunu no yɛ wɔn ani gye. Na teaseɛnam no duru Bet-Semes ne Yosua afua mu na egyina hɔ. Nso na ɔbo kɛseɛ bi wɔ hɔ, na wɔpaapae teaseɛnam no nnua, na wɔde anantwie no bɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade. Na Lewifoɔ no yii Awurade adaka no ne adakawa a ɛka ho a sika nwenneɛ no wɔ mu no sisii ɔbo kɛseɛ no so. Na Bet-Semesfoɔ no bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na wokunkum okum afɔdeɛ da no ara ma Awurade. Na Filistifo asafohene baanum no hunuiɛ no, wɔsan kɔ Ekron da no ara. Na yenum ne sika mpɔmpɔ a Filistifo de yɛ asodie afɔdeɛ de brɛ Awurade no: Asdod deɛ 2, Gasa deɛ 2, Askalon deɛ 2, Gat deɛ 2, Ekron deɛ 2, ne sika nkura no, sɛdeɛ Filistifo nkura a ɛyɛ asafohene baanum no deɛ no ano sie no. Efiri nkura a watoto ho afasuo soɔ, de kosi petee mu nkura so. Na adanseɛ ne ɔbɔkɛse a wɔde Awurade adaka no sii soɔ no. Na ɛwɔ Bet-Semes ne Yosua afua mu beduru na da yi. Na okum Bet-Semesfoɔ no mu bi, sɛ wɔahwɛ Awurade adaka no mu. Na okum ɔman no mu nnipa 70, ne nnipa 50,000. Na ɔman no de abooboo sɛ Awurade de ekum kɛseɛ akum ɔman no mu bie. Na Bet-Semesfoɔ no kaa sɛ, hwan na obetumi agyina Awurade Onyankopɔn Kronkron yi anim, na hwan nkyɛn na ɔmfiri yɛn nkyɛn nkorɔ? Na wɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔ Kiriat-Yearimfoɔ nkyɛn sɛ, Filistifoɔ de Awurade adaka no aba, na momɛfa nkɔ mo nkyɛn. Samuel nwoma edi kan, ti 9. Na Kiriat-Yearimfoɔ ba bɛfaa Awurade adaka no de foro kɔ Abinadab fie, kokoɔ no so. Na wodwiraa ne ba Elieser sɛ ɔnhwɛ Awurade adaka no so. Na adaka no baa Kiriat-Yearim no, ɛkyɛre wɔ hɔ, edi mfinhyia 20. Na Israel fie nyinaa di abooboo hwehwɛ Awurade akyiri kwan. Na Samuel ka kyerɛɛ Israel fie nyinaa sɛ, sɛ mode makoma nyinaa resane aba Awurade nkyɛn a, ɛneɛ munyi ananafoɔ anyame ne Astarot no mfiri mo mu, na munsiesie mo akoma ma Awurade, na monsom ɔno nko ara, na obeyi mo Filistifoɔ nsam. Ɛna Israelfoɔ no yii Baalim ne Astarot, na wɔsom Awurade nko ara. Na Samuel kaa sɛ,
Munhyia Israel nyinaa mmra Mispa na memmɔ Awurade mpaeɛ mema mo. Na wɔbɛhyia wɔ Mispa, na wɔsa nsuo hwie gu Awurade anim, na wodi abuadada no. Na wɔkaa no ɛhɔ sɛ, yɛayɛ Awurade bɔne. Na Samuel bu Israelfoɔ atɛn Mispa. Na Filistifoɔ tee sɛ Israelfoɔ akɔhyia Mispa no, Filistifoɔ asafohene foro baa Israel so. Na Israelfoɔ teeɛ no, wosuroo Filistifoɔ no. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Samuel sɛ, nyae osu a woresu afrɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ama yɛn no, na ɔnye yɛn Filistifoɔ nsɛm. Na Samuel faa odwanten ba a onum de no bɔ ɔhyɛ afɔde mu maa Awurade. Na Samuel su frɛ Awurade maa Israel, na Awurade gye no so. Na Samuel rebɔ ɔhyɛ afɔdeɛ no, Filistifoɔ no twepere sɛ wɔne Israel rebɛko. Na Awurade paapae aprannaa akɛse agu Filistifoɔ no so da no. Na wɔkaa wɔn gui ma wɔtotɔɔ Israel anim. Na Israel mmarima firi adi firi Mispa kɔpamoo Filistifoɔ no. Na wokunkum wɔn ara kosii Betkar ase. Ɛna Samuel faa ɔboɔ biako de sii Mispa ne Sin ntɛm. Na wɔtoo no din Ebenezer. Aseɛ ne ɔboaboɔ kaa sɛ, ɛha na Awurade aboa yɛn abesie. Na wɔbrɛɛ Filistifoɔ no ase. Na wɔankɔ so amma Israel hyia mu bio. Na Awurade nsa daa Filistifoɔ so Samuel nna nyinaa mu. Na ɔdanee nkuraa Filistifoɔ agye no Israel nsɛm no ma Israel. Efiri Ekron kosi Gat. Na ɛho asase nso, Israel gye Filistifoɔ nsɛm. Na asomdwoe baa Israelfoɔ ne Amorifoɔ ntam. Na Samuel bu Israel atɛn ne nkwanna nyinaa. Na afiafi biara, na okyiri kɔ Betel ne Gilgal ne Mispa. Na obu Israel nyinaa atɛn nkuro yi nyinaa mu. Na ɔsan ba Rama. Na ɛhɔ na ne fie wɔ. Na obu Israel atɛn hɔ. Na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ ma Awurade. Samuel nwoma di kan. Ti nwɔtwe. Na Samuel bɔɔ akora no. Ɔde ne masisi Israel so atemufoɔ. Na n'abakan din de Yoel. Na deɛ ɔka ho no de Abiya. Wɔyɛ atemufoɔ Beersiba. Na ne mma amfa n'akwan so. Na wɔmane kodii mfasoɔ akyi. Na wɔgyegyee ademudeɛ. Na wɔbubuu ntɛnkyea. Ɛna Israel mpanin nyinaa hyia baa Samuel nkyɛn Rama bɛka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, wɔbɔ akora, na wɔma mfa wɔkwan so. Afei si ɔhene ma yɛn, na ɔmu yɛn atɛn sɛ amanaman mu nyinaa. Na asɛm no ansɔ Samuel ani sɛ wɔkaa sɛ, ma yɛ ɔhene na ɔmu yɛn atɛn no. Na Samuel bɔ Awurade mpaeɛ, na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, tie deɛ ɔman no sie ne deɛ wɔka kyerɛ wo no nyinaa, ɛfiri sɛ ɛnyɛ wo na wapo woɔ, na me na wapo me, sɛ minni wɔn so hene. Wɔn ne yɔ a wɔayɛ nyinaa firi da a meyii wɔn Misraim baa ɛde beduru ne yi de agyaa me akɔsom anyame foforɔ no. Saa ara na wɔreyɛ wɔn so yi. Enti afei tie wɔn, na kasa kyerɛ wɔn, na kyerɛ wɔn ɔhene a obedi wɔn soɔ no atemudie. Na Samuel ka Awurade nsɛm no nyinaa kyerɛɛ ɔman no a wobisaa no hɔ ɔhene no. Na ɔkaa sɛ, yei ne ɔhene a obedi mo soɔ no atemudie. Ɔbɛfa mo mmabarima de wɔn akɔ ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔso tefoɔ mu. Na wama watu ne nteaseɛnam anim mmirika. Na ɔde wɔn asisi mpempem so asafohene ne aduonum so asafohene afa. Na wama wadɔ n'asase na watwa ne nnɔbaeɛ. Na wayɔ n'akodeɛ ne ne nteaseɛnam ho adeɛ. Na ɔbɛfa mo mmaa ayɛ adufrafoɔ ne soodofoɔ ne paanontofoɔ. Na ɔbɛfa mo mfuo ne mo bobe nturo mu deɛ ɛyɛ de ama ne nkoa. Na ɔbɛgye mo ayufuo ne bobe nturo mu aba mo ntotosoɔ dudu de ama gyaasefoɔ ne ne nkoa. Na ɔbɛfa mo nkoa ne mo mfenaa ne mo mmerantepa ne mo mfunumu de ayɔ n'adwuma. Ɔbɛgye mo nnwan mu ntotosoɔ dudu, na mobɛyɛ ne nkoa. Na da no, mo hene a mayi no adi mo soɔ no nti mubesu afrɛ. Nanso Awurade remua mo da no. Na ɔman no mpene sɛ otie Samuel, na ɔkaa sɛ, dabi, na ɔhene ara na onni yɛn soɔ. Na yɛn nso yɛnyɛ sɛ amanaman nyinaa, na yɛn hene no mu yɛn atɛn, na ɔmfiri adi nni yɛn anim ni ako ma yɛn. Na Samuel tee ɔman no nsɛm no nyinaa no, ɔka gu Awurade asom. Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, tie wɔn, na si hene ma wɔn. Na Samuel ka kyerɛɛ Israelfoɔ nyinaa sɛ, monkɔ mo nkuro mu. Samuel nwoma edi kan. Ti nkron. Nso na Benyamin bi wɔ hɔ a ne din de Kes a ɔyɛ Benyamin aseni. Afia ba, Bekorat ba, Sero ba,
Abia ba ɔbarima a wotumi ne ho. Na ɔwɔ ɔbabarima bi a ne din de Saul, aberante a ɔyɛ na ne ho yɛ fɛ. Na Israelfo mu biara nsene na ho fɛ. Efiri ne mɛtiri so rekorɔ no, ɔware sene obiara ɔman no mu. Na Saul agya Kis mfunumu yerae. Na Kis ka kyerɛɛ ne ba Saul sɛ, fa mmeranteɛ no mu baako ka wo ho, na sɔre kɔhwehwɛ mfunumu no. Na wɔkɔfaa Efraim bepɔ so, na wɔfaa Salisa asase so, nanso wɔanhu wɔn. Na wɔfaa Salim asase so, nanso na wonni hɔ. Na wɔfaa Benyamin asase so, nanso wɔanhu wɔn. Na woduruu Sɔf asase soɔ no, Saul ka kyerɛɛ abɔfra a wɔka ne ho no sɛ, bra ma yɛnsane nkɔ, na m'agya annyae mfunumu no deɛ ammɛdi yɛn ho dadwene. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Nyankopɔn nipa bi wɔ kuro yi mu, na ɔyɛ onipa a n'anim yɛ nyam, deɛ ɔka nyinaa ba mu. Ma yɛnkɔ hɔ, ebia ɔbɛka yɛn ɔkwan yɛ a yɛrekɔ yi ho asɛm bi. Na Saul ka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, hwɛ, yɛkɔ a, ɛdeɛ ne yɛde bɛkɔ akɔma ɔbarima no, na pan no asa wɔ yɛn adeɛ mu, na ayɛdeɛ biara nni hɔ a yɛde rekɔma Nyankopɔn nipa no, ɛdeɛ na yɛwɔ. Na abɔfra no buaa Saul bio sɛ, hwɛ, mikura dwetɛ benabu pɛnnan mu biako, na mede bɛma Nyankopɔn nipa no, na wakyerɛ yɛn kwan. Akane no, Israel sɛ obi rekɔbisa Nyankopɔn hɔ ade a, ɔka sɛ, mommra ma yɛnkɔ ɔdehunufoɔ no nkyɛn. Na deɛ nnɛ ɔfrɛ no odiyifoɔ no, akane no na ɔfrɛ no odihunufoɔ. Ɛna Saul ka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, ɔsɛmpa, bra ma yɛnkɔ. Na wɔkɔkuraa Nyankopɔn nipa no wɔ mu no mu. Na wɔreforo kuro no aforɔeɛ no, ohunuma baa a wɔrefiri abɛsa nsuo, na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔdehunufoɔ no wɔ hɔ anaa? Na obuaa wɔn sɛ, ɔwɔ hɔ. Hwɛ, ɔwɔ w'anim ha yi ara. Yɛ ntɛm, na ɛnɛ waba kuro no mu. Na ɔman no bɔ afɔdeɛ nnɛ soronsorombea hɔ. Mudu kuro no mu ara pɛ a, mubɛhu no ansa na wakɔ soronsorombea hɔ akɔdidi. Efiri sɛ, ɔman no nidi kosi sɛ ɔbɛba. Na ɔno na ohyira afɔdeɛ no soɔ ansa na wɔn a wɔahyia wɔn no adidi. Enti momforo nkɔ, na bere yi ara na mubɛhu no. Na wɔforo kɔɔ kuro no mu. Woduru kuro no mu no, hwɛ, na Samuel refiri adi abehyia wɔn aforo akɔ soronsorombea hɔ. Nso na Awurade ayi Samuel asutire dakoro ansa na Saul reba sɛ, ɔkyena sɛsɛbere mɛsoma ɔbarima bi afiri Benyamin asase so aba wɔn nkyɛn. Na sra no mu si no ne man Israel so panin. Na wɔnye me man firi Filistifoɔ nsam. Na mahwɛ me man, efiri sɛ wɔn sum aduru me nkyɛn. Na Samuel huu Saul no, Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, onipa a mesee wo sɛ wobɛdi me man so no nie. Na Saul twe pini Samuel kuropɔn no ano kaa sɛ, mesrɛ wo, kyerɛ me deɛ ɔdehunufoɔ no fie wɔ. Na Samuel buaa Saul sɛ, mene ɔdehunufoɔ no. Foro di m'anim kɔ soronsorombea hɔ, na mo ne me bedidi nnɛ, na adeɛ kye a, magya mo kwan, na mɛka wo deɛ ɛwɔ w'akoma mu nyinaa. Na wo mfunumu a wɔyeraa nansa ne nɛ no deɛ, mfa w'adwene nto so, na wahu wɔn. Na hwan na Israel aboɔdenneɛ nyinaa wɔ no? Ɛnyɛ wo ne w'agya fie nyinaa de anaa? Na Saul buaa sɛ, ɛnyɛ Benyaminni ne me, na mimfiri Israel musuakuo mu ketewa no mu. Na ɛnyɛ m'abusua ne Benyamin abusuakuo mu musua nyinaa mu ketewa anaa? Na adɛn nti na woka saa asɛm yi kyerɛ me? Na Samuel faa Saul ne n'abɔfra no, na wɔde wɔn kɔɔ adidiɛ, na wɔmaa wɔn atenaeɛ wɔ wɔn a wɔahyia wɔn no ti. Wɔbɛyɛ nnipa 30. Na Samuel ka kyerɛɛ osoodoni no sɛ, fa nankum a mese wo sɛ fa sie no bra. Na soodoni no kɔfaa ɔsrɛ ne deɛ ɛwɔ ho no de besii Saul anim. Na Samuel kaa sɛ, hwɛ, deɛ wagya nie, fa si w'anim di, efiri sɛ wɔde asie ama wo asie bere a mese mahyia ɔman no. Na Saul ne Samuel didii da no, na wofiri soronsorombea hɔ sane baa kuro no mu. Na ɔne Saul kasaa ɛdan atifi. Na wɔsɔree nhema. Na adeɛ rekye no, Samuel frɛɛ Saul ɛdan atifi sɛ, sɔre na minya wo kwan. Na Saul sɔree, na wɔn baanu no, ɔno ne Samuel firi adi. Osane koduru kurotia no, Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ,
ka kyerɛ aberanteɛ no na ɔmmɛsene ni yɛn anim nkɔ. Na ɔsene kɔe. Na wo deɛ, afei gyina ha na mema wo nte Nyankopɔn asɛm. Samuel nwoma edi kan, tidu. Ɛna Samuel faa ngo to ahwie guu n'atifi, na ɔfee n'ano kaa sɛ, ɛnyɛ sɛ Awurade asrɛ wo asi n'agyapadeɛ so panin anaa? Wofiri me nkyɛn na rekuro yi, wobɛto mmarima baanu wɔ Selsa Rahel da so, Benyamin hyeɛ so, na wɔbɛka akyerɛ wo sɛ, mfunumu a wokɔhwehwɛɛ wɔn no, wahu wɔn. Na hwɛ, wagya agyae mfunumu no ho dwene. Na mo so na ne dadwene abesie sɛ, menyɛ dɛn me ba yi ho. Na wofiri hɔ kɔ w'anim, na wuduu Taabɔ dupɔn no ho a, mmarima baasa a wɔrekɔ Nyankopɔn nkyɛn Betel behyia wo hɔ. Ɔbaako so mmirekyiwa 3, na ɔbaako so paanoo mua 3, na ɔbaako so bobesa kotokuo ma. Na wɔbɛkyia wo, na wama wo paanoo 3, na wagye wɔn nsam. Ɛno akyiri no, wubedu Nyankopɔn kokoɔ no ho wɔ deɛ Filistifoɔ bansifoɔ wɔ no. Na ɛbɛba sɛ wuduru kuro no mu hɔ a, wubehyia adiyifoɔ asafo a wɔresane afiri sorɔnsorɔmmea hɔ, na bɛnta ne mpintin ne mmɛn ne asankuo di wɔn anim, na wɔrehyɛ nkɔm. Na Awurade honhom besi wo so, na wo ne wɔn ahyɛ nkɔm, na wadane ayɛ onipa foforɔ. Na sɛ nsɛnkyerɛnneɛ yi ba mu ma wo a, yɛ ɔde wo nsa bɛsoso fa, na Onyankopɔn di w'akyi, na di m'anim sane kɔ Gilgal. Na hwɛ, me nso meresan maba wo nkyɛn mabɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwie afɔdeɛ. Tena hɔ twɛn nnanson kosi sɛ meba wo nkyɛn mabɛkyerɛ wo deɛ yɔ. Na ɔdanee ne ho sɛ ɔrefiri Samuel nkyɛn akorɔ no, Onyankopɔn maa no akoma foforɔ. Na nsɛnkyerɛnne yi nyinaa baa mu da no ara. Na oduru kokoɔ no so hɔ no, hwɛ, adiyifoɔ asafo behyiaa no, na Nyankopɔn honhom besii ne so, na wɔhyɛ nkɔm wɔ wɔn mu. Na wɔn a woni no kane no nyinaa hunuu no sɛ ɔrehyɛ nkɔm adiyifoɔ mu no, nkurɔfoɔ no sesee wɔn ho sɛ, ɛdeɛn ne deɛ ayɛ Kis ba no yi? Saul nso fra adiyifoɔ no mu anaa? Na obi a ofiri hɔnom buaa sɛ, na wɔn agya ne hwan? Enti ɛdanee abebusɛm sɛ, Saul nso fra adiyifoɔ no mu anaa? Na wowie nkɔmhyɛ no, ɔbaa sorɔnsorɔmbea hɔ. Na Saul agya nua ka kyerɛɛ no ne abɔfra no sɛ, ɛhe na mokɔe? Na ɔse, yɛkɔhwehwɛ mfunumu no na yehunu sɛ woni hɔ no, yɛkɔɔ Samuel nkyɛn. Na Saul agya nua no kaa sɛ, ka me deɛ Samuel ka kyerɛɛ mo no. Na Saul ka kyerɛɛ n'agya nua no sɛ, ɔkaa no pefee kyerɛɛ yɛn sɛ wahunu mfunumu no. Na ahenni no ho asɛm a Samuel kaeɛ no deɛ, wɔanka nkyerɛ no. Na Samuel hyiaa ɔman no baa Awurade nkyɛn Mispa. Na ɔka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, me na meyii Israel Misraim baeɛ, na megyee mo Misraim nsɛm ne ahenni a ɛhyɛɛ mo soɔ nyinaa nsɛm. Na mo deɛ, ɛnɛ moapo mo Nyankopɔn a ɔne deɛ ɔgyee mo mmamɔneɛ ne mahohia nyinaa mu no. Na mo se no sɛ, dabi, na si yɛn so hene. Na afei mommegyina Awurade anim sɛdeɛ mo mmusuakuo ne mo mpempem dodoɔ teɛ. Na Samuel maa Israel mmusuakuo no nyinaa twi penee. Na ɛbɔɔ Benyamin abusuakuo. Na wɔmaa Benyamin abusuakuo no pinkyɛe, sɛdeɛ ne mmusua no teɛ. Na ɛbɔɔ Matri abusua. Na ɛbɔɔ Kis ba Saul. Nanso ɔhwehwɛɛ no no, wɔanhu no. Na okobisaa Awurade bio sɛ, onipa no benya aba anaa? Na Awurade se, hwɛ, ɔkɔ ho ntanoma no mu. Na otutuu mmirika kɔfaa no firi hɔ. Na wobegyina ɔman no mu no, na wɔware sene ɔman no nyinaa, firi ne mɛtiri so kɔ soro. Na Samuel ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ, monhwɛ deɛ Awurade ayi no, na obiara nte sɛ ɔno ɔman yi nyinaa mu. Na ɔman no nyinaa bɔɔ osi sɛ, ɔhene tiri nkwa. Ɛna Samuel kaa ahenni no ho nhyehyɛeɛ kyerɛɛ ɔman no. Na wɔtwerɛ hyɛɛ nwoma mu de too Awurade anim. Na Samuel gyaa ɔman no nyinaa kwan ma wɔkɔɔ wɔn afie. Na Saul nso kɔɔ ne fie Gibea. Na ɛdɔm no mu binom a Onyankopɔn aka wɔ n'akoma no ne no kɔe. Na mma huhufoɔ bi kaa sɛ, oyi bɛyɛ dɛn na wagye yɛn? Na obuu no animtia, na wamfa ayɛdeɛ ammrɛ no, na ɔyɛɛ sɛdeɛ ɔnteɛ. Samuel nwoma di kan, ti 12. Na Amonni Nahas
foro ba bɛkyeree Yabes Gilead so nsraban. Na Yabes mmarima nyinaa ka kyerɛɛ Nahas sɛ, ɛne yɛn mpam na yɛnsom wo. Na Amonni Nahas no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ansa na me ne mo bɛpam no, gye sɛ metutu mo ani nifa nyinaa, na mede mayɛ ahohora amato Israel nyinaa so. Na Yabes mpanin no ka kyerɛɛ no sɛ, ma yɛn nanson na yɛnsomasoma abɔfo nkɔ Israel ahyeɛ nyinaa so, na sɛ obi ni hɔ a ɔbɛgye yɛn a, yɛfiri adi aba wo nkyɛn. Ɛnna abɔfo no baa Gibea sɔ bɛka asɛm no ɔman no asom. Na ɔman no nyinaa memaa wɔn ne susui. Na hwɛ, na Saul di anantwie akyi firi afuom reba. Na Saul kaa sɛ, ɛdeɛn na ayɛ ɔman yi na ɔresui? Na wɔkaa Yabesfoɔ nsɛm no kyerɛɛ no. Na Saul tee nsɛm yi no, Awurade honhom sii ne so, na ne bo fuw kɛse. Na ɔfaa nantwie mpa ho twitwaa wɔn asinasini de hyehyɛɛ abɔfoɔ no nsa. Soma ma wɔkɔ Israel asase nyinaa so kɔkaa sɛ, obiara a wɔamfrɛ di amedi. Saul ne Samuel akyire no, sɛ wɔbɛyɛ n'anantwie nie. Ɛnna Awurade honhom tɔɔ ɔman no soɔ, na wofiri baa sɛ onipa baako. Na ɔkaa wɔn Besek. Na Israelfoɔ no si 300,000, na Yuda mmarima si 30,000. Na wɔka kyerɛɛ abɔfo a wɔbaeɛ no sɛ monkɔka nkyerɛ Yabes Gileadfoɔ no nie, ɔkyena a owia mu reyɛ den no, mubenya agyeɛ. Na abɔfoɔ no ba bɛka kyerɛɛ Yabesfoɔ no, wɔn ani gyee. Na Yabesfoɔ no kaa sɛ, ɔkyena yɛbɛfiri adi aba mo nkyɛn, na moayɛ yɛn sɛdeɛ ɛyɛ mo ani soɔ nyinaa. Na adeɛ kyeeɛ no, Saul buu ɔman no mu asafokuo 3, na wɔkɔɔ nsraban no mu anɔpa dasuo mu, na wokunkum Amon koduru awia ketee. Na wɔn a ɛkaeɛ no bɔ petee a anka wɔn mu baanu mpo wɔ faako. Ɛnna ɔman no ka kyerɛɛ Samuel sɛ, hwan na ɔkaa sɛ, Saul na ɔrebedi yɛn so hene yi no? Fa nnipa no bra ma yɛnku wɔn. Na Saul kaa sɛ, wonkum obiara ne da yi, ɛfiri sɛ ɛnnɛ Awurade ayɛ nkwagyedeɛ Israel mu. Na Samuel ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, mommra ma yɛnkɔ Gilgal na yɛnkɔyɛ ahenni no foforɔ wɔ hɔ. Na ɔman no nyinaa kɔɔ Gilgal, na wɔkosii Saul hene Awurade anim wɔ Gilgal, na wɔbobɔɔ asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim wɔ hɔ. Na Saul ne Israel mmarima nyinaa ani gyee hɔ sɛ biribi. Samuel nwoma a edi kan, ti 12. Na Samuel ka kyerɛɛ Israel nyinaa sɛ, hwɛ, matie mo, sɛdeɛ moka kyerɛɛ me no nyinaa, na masi mo so hene. Na afei hwɛ, ɔhene no na odi mo anim yi, na me deɛ mabɔ akora na mafu dwono, na me ma nso hwɛ, wɔne mo na ɛwɔ hɔ. Na me deɛ mefiri me mmɔfraase na manante mo anim ma beduru nnɛ da yi. Hwɛ, minie, munim adanse Awurade ne deɛ wasra no yi anim. Hwan na ntwie na mafa, na hwan afunumu na mafa, na hwan na madi no amim, na hwan na mahyɛ no soɔ, anaa hwan hɔ na magye adamudeɛ na mede mamua m'ani mama no. Na me na ne me ma mo. Na wɔse, wuni yɛn mim, na wonhyɛ yɛn so, na wonni obiara hɔ biribiara. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Awurade ne mo danseni, na deɛ wasra no yi ne ɔdanseni nɛ, sɛ manhunu biribiara me nsɛm. Na ɔkaa sɛ, ɔne danseni. Na Samuel ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, ɛyɛ Awurade a oyii Mose ne Aaron na ɔde mo agyanom firi Misraim asase so baeɛ no. Na afei mummegyina ha na memmɔ mo soboɔ Awurade anim. Awurade teneneedi a wayɔ ama mo ne mo agyanom nyinaa ho. Sɛdeɛ Yakob kɔɔ Misraim na mo agyanom so frɛɛ Awurade. Na Awurade somaa Mose ne Aaron na woyii mo agyanom firi Misraim ma wɔbɛtena ha yi. Na wɔn werɛ firi Awurade wɔn Nyankopɔn, na ɔtɔn wɔn hyɛ Hasor sahene Sisera nsa ne Filistifoɔ nsa ne Moab hene nsa, na wɔne wɔn bɛkoe. Na wosu frɛɛ Awurade sɛ, yɛayɛ bɔne sɛ yɛgya Awurade akɔsom Baalim ne Astarot. Na afei yi yɛn atamfo nsɛm, na yɛbɛsom wo. Na Awurade somaa Yerubbaal ne Beden ne Yefta ne Samuel, na oyii mo atamfo nsɛm hyia ma motenaa ase dwoodwoo. Na muhunu sɛ Amonfoɔ hene Nahas reba mo soɔ no, moka kyerɛ me sɛ, daabi, na ɔhene medi yɛn so, bere a Awurade mo Nyankopɔn ne mo hene. Na afei hwɛ, ɔhene a muyii a mosrɛɛ no no nie. Na hwɛ, Yehowa asi mo so hene. Sɛ musuro Awurade na mosom no na mutie no,
na moante Awurade anom asɛm so atua na mo ne ɔhene a odii mo so no nyinaa redi Awurade mo Nyankopɔn akyi a, anka ɛyɛ. Na sɛ moantie Awurade na mote Awurade anom asɛm so atua a, ɛne Awurade nsa bɛda mo so sɛdeɛ ɛdaa mo agyanom soɔ no. Afei nso mommegyina ha nhwɛ ade kɛse a Awurade rebɛyɛ mo anim yi. Ɛnyɛ ayotwa berɛ ne nɛ. Mɛfrɛ Awurade na wama ɔpranaa ne osuo aba. Na mahwɛ ahunu sɛ mo bɔne a moayɛ Awurade anim sɛ mobisa ɔhene afa no so. Ɛna Samuel frɛɛ Awurade, na Awurade maa ɔpranaa ne osuo baa da no. Na ɔman no nyinaa suro Awurade ne Samuel sɛ, na ɔman no nyinaa ka kyerɛɛ Samuel sɛ, bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma wo nko a, na yɛanwu, ɛfiri sɛ yɛde bɔne yi aka yɛn bɔne nyinaa ho, sɛ yɛbisa ɔhene afa. Na Samuel ka kyerɛɛ ɔman no sɛ, Monsuro, moayɛ bɔne yi nyinaa adeɛ. Nanso Awurade akyi na mo nsa mfiri, na momfa m'akoma nyinaa nsom Awurade, na momma ne nkodi adehunu a mfasoɔ ne agyeɛ nni ho no akyi, na ɛyɛ adehunu. Na Awurade din kɛseɛ no nti ɔrempa ne man, na ɛsɔ Awurade ani sɛ ɔde mo bɛyɛ ne man. Me nso ɛmpare me sɛ megyae mo ho mpaebɔ de ayɛ Awurade bɔne, na mɛkyerɛ mo kwan pa a ɛtene no. Suro nko na monsuro Awurade, na momfa m'akoma nyinaa nsom no nokorɛ mu, na monhwɛ ade kɛse a wayɛ ama mo no. Na sɛ bɔne ara na mobɛyɛ a, ɛneɛ wɔbɛsesa mo ne mo hene nyinaa akɔ. Samuel nwoma a di kan, ti 13. Saul bɛdii hene na wadi mfinhyia 30, na odii Israel so hene mfeɛ 2 no. Oyii Israel mu nnipa 3,000 fae, na wɔn mu 2,000 wɔ Saul nkyɛn, Mikmas ne Beltel bepɔ so, na 1,000 wɔ Yonatan nkyɛn, Gibea Benyamin. Na ɔman a aka no, ogyaa wɔn kwan ma wɔkɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Yonatan kaa Filistifoɔ bansifo a ɔwɔ Geba no gui. Na Filistifoɔ tee, ɛna Saul hyɛne totorobɛnto asase no nyinaa soɔ sɛ, momma Hebrifoɔ nte. Na Israel nyinaa tee sɛ Saul aka Filistifoɔ bansifoɔ no agu, ne sɛ Israel ama wɔn ho ayɛ Filistifoɔ ahi. Na wohyiahyia ɔman no boaa ano, Saul nkyɛn wɔ Gilgal. Na Filistifoɔ boaboa wɔn ano sɛ wɔne Israel rebɛko. Nteaseɛnam 30,000, ne apɔnkɔfoɔ 6,000, ne dɔm a ne dodoɔ te sɛ mpoano anwea. Na wɔforo ba bɛkyeree nsraban Mikmas, Bet-Awen apueeɛ. Na Israel mmarima no huu sɛ ɛredene wɔn, ɛfiri sɛ wɔhyɛɛ wɔman no ahometeɛ. Na wɔman no huntahuntaa abodan, ne mmena, ne abotan, ne aboda, ne mmura mu. Na Hebrifoɔ no bi twaa Yordan kɔɔ Gad ne Gilead asase so. Na Saul da so wɔ Gilgal, na ɔman no nyinaa de ahopopo dii n'akyi. Na wɔtwɛnee nnanson a ɛne bere a Samuel hyɛeɛ no. Nanso Samuel amma Gilgal, na ɔman no firi ne ho hwetee. Ɛna Saul kaa sɛ, momfa ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no mmrɛ me. Na ɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ no. Na hwɛ, owie ɔhye afɔdeɛ no bɔ ara pɛ, na Samuel bae. Na Saul firi adi sɛ ɔrekohyia no akyea no. Ɛna Samuel kaa sɛ, ɛdeɛn na wayɔ yi? Na Saul se, mihunu sɛ ɔman no refiri me ho ahwete, na wo nso woamma bere a wohyɛeɛ no. Na Filistifoɔ aboa wɔn ano Mikmas. Ɛna me se, afei Filistifoɔ bɛsane aba me so Gilgal. Ɛnso minya minyi Awurade mpaeɛ, enti na mehyɛɛ me ho mebɔɔ ɔhye afɔdeɛ no. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, wadi nkwaseasɛm, woanni Awurade wo Nyankopɔn mmara nsɛm a ɔhyɛɛ wɔ no so. Na nka afei na Awurade rebɛma w'ahenni atim Israel so daa. Na afei w'ahenni rennyina. Awurade bɛhwehwɛ n'akoma so barima afa, na Awurade asi ne man so hene, ɛfiri sɛ woanni deɛ Awurade hyɛɛ wɔ no so. Na Samuel sɔre firi Gilgal kɔ Gibea Benyamin. Na Saul kaa ɛdɔm a wɔne no wɔ hɔ no, mmarima bɛyɛ 600. Na Saul ne ne ba Yonatan ne ɛdɔm a wɔne wɔn wɔ hɔ no tenaa Gibea Benyamin. Nso na Filistifoɔ akyere nsraban wɔ Mikmas. Na afomfafoɔ akuo 3 firi Filistifoɔ nsram bae. Asafokuo biako te fa Ofra kwan so kɔ Saul asase so. Na asafokuo biako te fa Bet-Horon kwan so. Na asafokuo biako nso te fa ɛhye a ɛkyerɛ Sebuon bɔnhwa no kwan so kɔ ɛserɛ so fam. Nanso na ɔtomfoɔ biara nni Israel asase no so baabiara, ɛfiri sɛ Filistifoɔ kaa sɛ, anyɛ saa,
Hebrewfo bɛbɔ nkrante ne mpea. Na Israel nyinaa sane kɔ Filistifo nkyɛn kɔse wɔn funtum nadeɛ, ne wɔn nsɔ, ne wɔn kuma, ne wɔn dɔtetuo nadeɛ. Na wɔgye funtum nadeɛ ne nsɔsɔ no biara ho pim biako. Na wɔse nkuma anaa wɔsiesie nadeɛ a wɔde ka mmoa nso a, wɔgye dwetɛbena abupɛn 3 mu biako. Na koda no, wɔahunu nkrante anaa pia ɛdɔm a wɔne Saul ne Yonatan wɔ hɔ no mu biara nsɛm. Gye Saul ne ne ba Yonatan nsɛm na wɔhunu bie. Na Filistifo bɛnsifoɔ no firi adi kɔ Mikmas afaeɛ. Samuel nwoma adi kan, ti 14. Na da bi Saul ba Yonatan ka kyerɛɛ n'abɔfra a okura n'akodeɛ no sɛ, bra me nkɔ Filistifo bɛnsifo a wɔwɔ no hwaa no ho. Nanso wanka nkyerɛ n'agya. Na Saul te Gibea kurotia, atoadu a ɛwɔ Migron ase. Na dɔm a na wɔne no hɔ no bɛyɛ mmarima 600. Na Ahia a wɔyɛ Awurade sɔfoɔ Eli a wɔtena Silo no ba Pinehas ba Ikabod nua Ahitub ba hyɛ asɔfotadeɛ no. Na ɔman no nim sɛ Yonatan kɔ. Na afaeɛ a Yonatan pɛ sɛ ɔfa mu kɔ Filistifoɔ bɛnsifoɔ no soɔ no, ɔbotan a ano yɛ nam wɔ ɔfa ha, na ɔbotan a ano yɛ nam nso wɔ ɔfa ha. Biako den de Bosis, na biako den de Sene. Biako ano kyerɛ atifi fam Mikmas ntentensoɔ, na biako ano kyerɛ anafoɔ fam Giba ntentensoɔ. Na Yonatan ka kyerɛ aberante a okura n'akodeɛ no sɛ, bra me ntwam nkɔ momonotofoɔ bɛnsifoɔ yi ho, ebi Awurade bedi ama yɛn. Na biribiara nsi Awurade kwan, so ɔde ade bebree anaa ketewa bɛgye nkwa. Na n'akodeɛ kurani no ka kyerɛ no sɛ, yɛ deɛ ɛwɔ w'akoma mu nyinaa. Dane wo ho, hwɛ, meka wo ho sɛdeɛ w'akoma pɛ. Ɛna Yonatan kaa sɛ, hwɛ, yɛrebɛtwam akɔ nnipa no hɔ akɔyi yɛn ho akyerɛ wɔn. Na sɛ wɔka kyerɛ yɛn sɛ, munnyina hɔ ne yɛmmra mo nkyɛn a, ɛne yɛbɛgyina yɛn gyinabea ne yɛremforo nkɔ wɔn nkyɛn. Na sɛ wɔka sɛ, momforo mmra yɛn so a, ɛne yɛbɛforo akɔ. Ɛfiri sɛ Awurade de wɔn ahyɛ yɛn nsa, na yei bɛyɛ yɛn nsɛnkyerɛnneɛ. Na wɔn baanu no yiyii wɔn ho kyerɛɛ Filistifoɔ bɛnsifoɔ no. Na Filistifoɔ no kaa sɛ, hwɛ, Hebrewfoɔ no refiri adi afiri ntokuro a ohuntahuntaamu no mu. Na nsraban no mufoɔ buaa Yonatan ne n'akodeɛ kurani no sɛ, momforo mmra yɛn nkyɛn na yɛnkyerɛ mo biribi. Na Yonatan ka kyerɛɛ n'akodeɛ kurani no sɛ, foro di m'akyi, na Awurade de wɔn ahyɛ Israel nsa. Na Yonatan de ne nsa ne ne nan foroe, na n'akodeɛ kurani no dii n'akyi. Na wɔtotɔɔ Yonatan anim, na n'akodeɛ kurani no kunkum dii n'akyi. Na nnipa edi kan a Yonatan ne n'akodeɛ kurani kum wɔn bɛyɛ nnipa 20. Wɔn pɛ so a ɛbɛyɛ anantwie mpam ho funtum kwan fa so. Na ehu baa nsraban no mu, petee mu ne ɛdɔm no nyinaa mu. Bɛnsifoɔ no ne fomfafoɔ no nso, ehu kaa wɔn. Na asase no wosoe, na ɛyɛ ehu kɛseɛ pa ara. Na Saul awɛmfo a wɔwɔ Gibea Benyamin no hwɛe, na hwɛ. Na nipakuo no rehwete, fa ha sene ha. Ɛna Saul ka kyerɛɛ ɛdɔm a wɔne no wɔ hɔ no sɛ, monkan, na monhunu deɛ wafiri yɛn mu korɔ. Na wɔkanen, na hwɛ, na Yonatan ne n'akodeɛ kurani ni hɔ. Na Saul ka kyerɛɛ Ahia sɛ, kɔfa Nyankopɔn adaka no bra. Nso ɛda no na Nyankopɔn adaka no wɔ Israelfoɔ no nkyɛn. Na Saul ne ɔsɔfoɔ no rekasa no, Filistifoɔ nsram kitikitiyɛ no kɔɔ so dɔɔso ara. Ɛna Saul ka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ no sɛ, twe wo nsa. Na Saul ne ɛdɔm a wɔka no ho no nyinaa hyia boa ano kɔ nsraban no mu. Na hwɛ, na wɔn nyinaa nkrantɛ bobɔ wɔn asene. Na ɛyɛ kitikiti kɛseɛ pa ara. Nso Hebrewfoɔ a na wɔka Filistifoɔ no ho kane a wɔne wɔn foro baa nsraban no mu firi asase a ɛtwa hyia no soɔ no. Wɔn nso bɛkaa Israelfoɔ a wɔka Saul ne Yonatan ho no ho. Na Israelfoɔ a wɔkɔhuntahuntaa Efraim bepɔw soɔ no nyinaa tee sɛ Filistifoɔ adwane no. Wɔn nso tu saa wɔn ne wɔn koe. Na Awurade gye Israel da no. Na ɔkoe ara kotwaa mu Bet-Awen. Na ɛdene Israel mmarima da no. Na Saul kaa ɔman no ntam sɛ, no menka obiara a obedidie ansa na onwunu adwoɔ, na mentɔ m'atamfo so werɛ. Enti ɔman no mu obiara amfa aduane anka na no. Na ɔman no nyinaa duru kwaeɛ bi mu no, na ɛwɔ wɔ fam. Na ɔman no duru kwaeɛ no mu no, na hwɛ, ɛwɔ resosɔ. Nanso obiara amfa ne nsa ankɔ na no, ɛfiri sɛ, ɔman no suro ntam no. Nso Yonatan deɛ, n'agya reka ɔman no ntam no, wante. Na wɔde poma na okura no
ano kaa ɛwoɔ no bi, na ɔde ne nsa kɔɔ n'ano, na n'ani so tetee no. Na nkurɔfoɔ no mu baako kaa sɛ, wagya ka dɔm no ntam sɛ, nnome nka obiara a obedidi nnɛ. Nso na nkurɔfoɔ no retɔ piti. Na Yonatan kaa sɛ, Mɛgya ha asase yi, monhwɛ sɛ meka ɛwoɔ yi kakra mehwɛ yi, m'ani so atete me. Na sɛ anka ɛdɔm yi di wɔn atamfo asadeɛ a wonyaeɛ no bi enti nso na Filistifoɔ kum no ayɛ kɛseɛ no. Na wokum Filistifoɔ no da no firi Mikmas koduru Ayalon. Na ɛdɔm no tɔɔ piti sɛ, na ɛdɔm no to kɔhyɛɛ asadeɛ no so. Na wɔfaa nnwan ne anantwie ma kunkum wɔn ɛfam. Na ɛdɔm no dii no mogya mu. Na ɔka kyerɛɛ Saul sɛ, hwɛ, ɛdɔm no reyɛ Awurade bɔne sɛ odii no mogya mu. Na ɔkaa sɛ, mo afom, mummuni ɔbo kɛseɛ mmrɛ me nnɛ. Na Saul kaa sɛ, monhwete nkɔ ɛdɔm no mu nkɔka nkyerɛ wɔn sɛ, momfa mo anantwie no mu nnwan mmra me nkyɛn mmeku wɔn ha ni, na monnyɛ Awurade bɔne sɛ mubedi no mogya mu. Na ɛdɔm no nyinaa kurokura wɔn anantwie baa anadwo no bekunkum wɔn hɔ. Na Saul sii afɔrebɔkyia ama Awurade. Ɛno ne afɔrebɔkyia a edi kan a osi maa Awurade. Na Saul kaa sɛ, momma yɛnsane nkɔti Filistifoɔ no anadwo yi, na yɛmfom wɔn fa nkoduru anɔpa, na yɛnya wɔn mu nnipa baako. Na wɔkaa sɛ, deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ nyinaa yɔ. Na ɔsɔfoɔ no kaa sɛ, momma yɛntwe mpene Onyankopɔn wɔ ha. Na Saul bisaa Onyankopɔn sɛ, minsane minti Filistifoɔ no anaa? Wode wɔn bɛhyɛ Israel nsa anaa? Na wɔammua no da no. Ɛna Saul kaa sɛ, mo ɛdɔm mu atitire nyinaa, montwe mpini ha, na monhwɛ nhunu adekode a enti bɔne yi aba nnɛ. Na sɛ Awurade a wɔgye Israel te ase yi, sɛ ɛwɔ me ba Yonatan mpo so a, wuo na obɛwuo. Na ɛdɔm no mu biara ɛmmua no. Ɛna ɔka kyerɛɛ Israel nyinaa sɛ, mo deɛ monkɔ afa, na me ne me ba Yonatan so nkɔ afa. Na ɛdɔm no ka kyerɛɛ Saul sɛ, deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ no yɔ. Na Saul ka kyerɛɛ Awurade Israel Nyankopɔn sɛ, ma nokorɛ na adi. Na ɛbɔɔ Saul ne Yonatan. Na ɛdɔm no firi mu firi. Ɛna Saul kaa sɛ, montwe me ne me ba Yonatan ntam ntonto. Na ɛbɔɔ Yonatan. Na Saul ka kyerɛɛ Yonatan sɛ, kyerɛ me deɛ woyɔe. Na Yonatan ka kyerɛɛ no sɛ, ka na mede me nsɛm poma timi kaa ɛwɔ kakra mehwɛeɛ. Hwɛ, wuo na mewuo. Na Saul kaa sɛ, Yonatan, Onyankopɔn nyɛ sa, na ɔnkɔ so nyɛ sa, sɛ wuo na wobɛwuo. Na ɛdɔm no ka kyerɛɛ Saul sɛ, Yonatan a wayɛ Israel mu agye adwuma kɛseɛ ngu anaa? Ɛmpare no. Sɛ Awurade te ase yi, ne tirinwi biako mpo rentɔ fam, ɛfiri sɛ, ɔne Onyankopɔn na ayɛ adeɛ ne da yi. Na ɔman no gye Yonatan na wanwu. Ɛna Saul firi Filistifoɔ no akyiridie san baeɛ. Na Filistifoɔ no kɔɔ wɔn kurom. Na Saul dii Israel so hene no. Ɔne n'atamfo nyinaa kɔko hyiae. Ɔne Moab, ne Amonfoɔ, ne Edom, ne Soba ahemfo, ne Filistifoɔ koe. Na baabiara a ɔdanee ne ho koeɛ no, odii nim, na ɔyɛɛ mmaninne, na okokum Amalekfoɔ. Na wɔgye Israel wɔn afomfafoɔ nsɛm. Nso Saul mmabarima ne Yonatan, ne Iswi, ne Malkisua. Na ne mmamaa baanu din nie. Abakan no din de Merab, na akumaa no din de Mikal. Na Saul yere din ne Ahinoam, Ahimas ba. Na ne sahene din ne Abna. Saul agya nua Ner ba. Na Saul agya Kis ne Abna agya Ner yɛ Abel ma. Na ɛko denden da Filistifoɔ so Saul nna nyinaa. Na sɛ Saul hunu ɔbarima ahoɔdenfo biara anaa obiara a wɔyɛ nam a, ɔkɔfa no ba ne nkyɛn. Samuel nwoma edi kan, ti dunum. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, me na Awurade somaa me sɛ memmɛsra wo ngo mensi wo ne man so hene. Na afei tie Awurade nsɛm, sɛɛ na Asafo Awurade seɛ. Mahunu deɛ Amalek yɛɛ Israel. Sɛdeɛ ofiri Misraim reba no wobɛtwaree wɔn ɛkwan mu. Na afei kɔ na kokum Amalek, na monsɛe deɛ wɔwɔ nyinaa pasapasa. Na nhu wɔn mmɔbɔ, na kumarima ne mmaa, mmɔfra ne nkokoaa, anantwie ne nnwan, yoma ne mfunumu. Ɛna Saul maa ɔman no teeɛ.
na wɔkaa wɔn wɔ Telaim, mmarima a wɔnam anammɔn mu 200,000 ne Yuda mmarima 10,000. Na Saul duru Amalek kuro kɛseɛ no so, na ɔde atɛfoɔ sisii bɔnhwa no mu. Na Saul ka kyerɛɛ akannifo no sɛ, monkɔ, mumfiri Amalek mu nsane nkɔ, na mampra mamfra wɔn. Na wo deɛ, woyɛ Israelfoɔ nyinaa dɔyɛ bere a wofiri Misraim reba no. Ɛna akannifo firi Amalek mu kɔɔeɛ. Na Saul kunkum Amalek firi Hawila, de kosii baabi a wɔne kyerɛ Saul a ɛda Misraim apueeɛ fam no. Na ɔkyerɛ Amalek hene Agag anim no. Na ɔman no nyinaa deɛ, ɔde nkrantɛ ano sɛe wɔn pasapasa. Na Saul ne dɔm no hunu Agag, ne nnwan ne anantwi a wɔyɛ, ne wɔn a wɔadodɔre sradeɛ ne nnwammuruwa, ne deɛ ɛyɛ no nyinaa mmɔbɔ. Na wɔampɛ sɛ wɔsɛe wɔn. Na deɛ biara a wɔmmuo na ɛnyɛ ma hwee no deɛ, wɔsɛe no pasapasa. Ɛna Awurade asɛm baa Samuel nkyɛn sɛ, Manu me ho sɛ mede Saulo sii hene, ɛfiri sɛ wasane afiri m'akyi, na wama me nsɛm anyina. Na ɛyɛ Samuel awerɛho, na osu frɛ Awurade anadwo no nyinaa. Na Samuel tuaa ahema sɛ ɔrekohyia Saul anɔpa. Na wɔka kyerɛɛ Samuel sɛ, Saul aba Karmel, na hwɛ wasi ne nkaeɛ dum, na wadane ne ho atwam asan rekɔ Gilgal. Na Samuel duru Saul nkyɛn no, Saul ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade nhyira wo, mama Awurade asɛm no atim. Na Samuel ka sɛ, na ɛdeɛ ne nnwan nsu a egu masom yi ne anantwie su a metie yi. Na Saul se, Amalekfoɔ mu na ɔde firi bae, ɛfiri sɛ ɔman no dodo nnwan ne anantwie a ɛyɛ no ho sɛ wɔde rebɛbɔ afɔde ama Awurade wo Nyankopɔn. Na nkae no deɛ, yɛasɛe wɔn pasapasa. Ɛna Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, gyae ma menka deɛ Awurade ka kyerɛ me anadwo yi menkyerɛ wo. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, kasae. Na Samuel kaa sɛ, ɛwom sɛ woyɛ wo ara w'ani so ketewadeɛ, nanso ɛnyɛ wo ne Israel mmusuakuo ti. Awurade sraa wo sɛ di Israel so hene. Na Awurade somaa wo akwan koro bi sɛ, kɔ na kɔsɛe Amalekfoɔ ne bɔnyɛfoɔ no pasapasa, na ɛne wɔn nko kosi sɛ wobɛhye wɔn. Adɛn nti na wantie Awurade, na wato ahyɛ asadeɛ soɔ, na wayɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne yi? Ɛna Saul ka kyerɛɛ Samuel sɛ, matie Awurade, na makɔ kwan a Awurade somaa me no, na mede Amalek hene Agag aba, na masɛe Amalek pasapasa. Na ɔman no fa asadeɛ no mu nnwan ne anantwie, ɛhradeɛ no mu adikaneɛ, sɛ wɔde rebɛbɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔdeɛ Gilgal. Na Samuel kaa sɛ, Awurade pɛ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ sɛ tie a wotie Awurade anaa? Hwɛ, sitie yɛ sene afɔdeɛ, na asoyɛ kyɛne adwenini sradeɛ, na atuateɛ te sɛ atorɔ nkɔmhyɛ, na asoɔden te sɛ amumuyɔ ne ahonisom. Esiane sɛ wapo Awurade asɛm nti, ɔno nso apo wo afiri ahenni no so. Ɛna Saul ka kyerɛɛ Samuel sɛ, mayɛ bɔne sɛ mafom wɔ Awurade anim asɛm ne wo nsɛm ho, sɛ misuro ɔman no na mitie wɔn. Na afei fa me bɔne firi me, na wo ne me nsane na menkɔsɔre Awurade. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ, me ne wo rensane nkɔ, ɛfiri sɛ wapo Awurade asɛm, na Awurade nso apo sɛ ɛnni Israel so hene. Na Samuel dane ne ho rekorɔ no, ɔsɔɔ ne batakari no, na esuanee. Na Samuel ka kyerɛɛ no sɛ, suane na Awurade asuane Israel ahenni afiri wo nsɛm nnɛ, na ɔde ama wo yɔnko a ɔyɛ sene woɔ. Nso Israel tumfo no renni atorɔ na ɔrennu ne ho, ɛfiri sɛ ɔnyɛ onipa na wanu ne ho. Ɛna ɔse, mayɛ bɔne deɛ, nanso afei di me ni, me man mpanyin ne Israel anim. Ɛne me nsane nkɔ, na menkɔsɔre Awurade wo Nyankopɔn. Ɛna Samuel san kɔdii Saul akyiri, na Saul kɔsɔree Awurade. Na Samuel se, momfa Amalek hene Agag mmrɛ me ha. Na Agag baa ne nkyɛn bɔkɔɔ. Na Agag se, ampa, owuo yi a atwa mu kɔ. Na Samuel se, sɛ wo nkrantɛ maa mmaa dii masugya no, saa ara nso na wo na bedi basugya mmaa mu. Na Samuel twitwaa Agag Awurade anim wɔ Gilgal. Ɛna Samuel sii mu kɔɔ Rama. Na Saul nso foro kɔɔ ne fie Gibea Saul. Na Samuel amɛhwɛ Saul bio kosii ne wuda. Na Samuel gyam Saul. Na Awurade nuu ne ho sɛ ɔde Saul dii Israel so hene.
Samuel nwoma edi kan ti 16. Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, wobɛgyam Saul akosi da bɛn? Na me deɛ, mapo no sɛ onni Israel so hene. Fa ho hyɛ w'abɛn ma, na bra ma me nsoma Betlehem ne Yisai nkyɛn. Ɛfiri sɛ ne mma mu na mayi ɔhene mafa. Na Samuel se, mɛyɛ dɛn makorɔ, na Saul te a obekume. Na Awurade se, fa nantwie bɛkoro anakɔka sɛ, me baasa merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Na frɛ Yisai bere afɔdeɛ no ho. Na me ara mɛkyerɛ wo deɛ yo, na sra deɛ mɛka makyerɛ wo no ma me. Na Samuel yɛ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ no no. Na ɔkɔɔ Betlehem. Na kuro no mu mpanin de ahopopoɔ behyiaa no kaa sɛ, woba na asomdwoe mu anaa? Na ɔse, asomdwoe mu. Me baasa merebɛbɔ afɔdeɛ ama Awurade. Munwira mo ho na mo ne me nkɔ afɔdeɛ no ho. Na odwiraa Yisai ne ne mma no. Na ɔfrɛ wɔn baa afɔdeɛ no ho. Na ɔbaa mu no, ohunu Eliab. Na ɔse, ampa deɛ Awurade asra no no na ɔwɔ n'anim yi. Na Awurade ka kyerɛɛ Samuel sɛ, nhwɛ ne ho tebea ne ne nipadua tentene yɛ, na mempɛ no. Na menhwɛ deɛ onipa hwɛ, na onipa hwɛ deɛ etua aniwa, na Awurade deɛ ɔhwɛ akoma mu. Ɛna Yisai frɛ Abinadab maa no twaa mu Samuel anim. Na ɔse, oyi nso Awurade mfaa no. Na Yisai maa Sama twaa mu. Na ɔse, oyi nso Awurade mfaa no. Na Yisai maa ne mma baason betwaa mu Samuel anim. Na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, Awurade nyi yeinom. Na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, mmeranteɛ no nyinaa nie. Na ɔse, aka akumaa no, na hwɛ, ɔrehwɛ nnwan. Na Samuel ka kyerɛɛ Yisai sɛ, soma ma wɔnkɔfa no mmra, na yɛrentena ase gye sɛ waba ha nsa. Na ɔsoma ma wɔkɔfaa no bae. Nso na ɔbere, na n'anim ayɛ fɛ, na ne ho nso yɛ fɛ. Na Awurade kaa sɛ, sɔre sra no, na ɔno ara nie. Ɛna Samuel faa ngo abɛn no, na ɔsraa no ne nuanom mu. Na Awurade honhom sii Dawid so. Efiri da no ara de rekorɔ no, ɛna Samuel sɔre baa Rama. Na Awurade honhom firi Saul ho. Na honhommɔne firi Awurade nkyɛn bɛhaa no. Na Saul nkoa ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Nyankopɔn honhommɔne bi na ɛreha wo yi. Ma yɛn wura nka nkyerɛ wo nkoa a wɔwɔ w'anim yi, na ɔnkɔhwehwɛ obi a wonim sankuo bɔ. Na sɛ Nyankopɔn honhommɔne no ba wo so a, ɔde ne nsa abɔ ama wo ho atɔ wo. Na Saul ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, monhwehwɛ obi a onim bɔ yie ma meɛ, na momfa no mmrɛ me. Na mmeranteɛ no mu baako buaa sɛ, hwɛ, mahunu Betlehem ni Yisai ba bi a onim bɔ. Ɔyɛ ɔbarima a otumi ne ho, ne ɔkofo ni, na ohunu nsɛm mu, na ne ho nso yɛ fɛ, na Awurade di n'akyi. Na Saul somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Yisai nkyɛn kɔkaa sɛ, ma wo ba Dawid a ɔwɔ nnwan no ho no mmra me nkyɛn. Na Yisai faa afunumu de paano ne nsa kotokuo ma, ne ɔpapo soaa no. Na wɔde somaa ne ba Dawid kɔmaa Saul. Na Dawid baa Saul nkyɛn, na ɔbɛyɛɛ ne somfoɔ. Na Saul dɔɔ no sɛ, na ɔde no yɛɛ n'akodeɛ kurani. Na Saul soma ma wɔkɔɔ Yisai nkyɛn kɔkaa sɛ, ma Dawid nsom me, na wanya m'anim animuonyam. Na sɛ Nyankopɔn honhom no ba Saul so a, na Dawid afa sankuo, na ɔde ne nsa abɔ, na Saul ho adwo no, na ne ho atɔ no, na honhommɔne no afiri ne so kɔ. Samuel nwoma edi kan ti 17. Na Filistifoɔ boaboa wɔn dɔm ano sɛ wɔrebedi ako. Na wɔbɛboaboa wɔn ano Soko a ɛyɛ Yuda dea no. Na wɔbɛkyere nsraban Soko ne Aseka ntam wɔ Efes Damin. Na Saul ne Israel mmarima boaboa wɔn ano, na wɔkɔkyere nsraban Ela bɔnhwa mu. Na otwitwaa mpasua sɛ wɔne Filistifoɔ rehyia akɔko. Na Filistifoɔ gyina bepɔ so ɔfa ha, na Israel nso gyina bepɔ so ɔfa ha. Na bɔnhwa da wɔn ntam. Na ɔbarima katakyie bi firi Filistifoɔ nsra mu firi adi. Ne din de Goliat, ofiri Gat. Ne tenten yɛ basafa 6 ne saama. Na kɔbere kyɛ hyɛ ne ti. Na ɔhyɛ kɔbere abono akotaadeɛ. Na n'akotaadeɛ no mu duro yɛ nnwetɛbena 5,000. Na kɔbere nkata ho kata ne nan ho. Na kɔbere pɛmɛ wɔ ne mmatiri so. Na ne pia dua te sɛ ntomanwenefoɔ nsadua. Na ne pia ti kari dadeɛ nnwetɛbena 600. Na ɛkyɛm kurani di n'anim. Na obegyina hɔ teɛ mu frɛ Israel mpasua ka kyerɛ wɔn sɛ,
adɛn na moafiri aba mpasua so rebɛko yi? Menyɛ Filistini, na mo nso moyɛ Saul nko a. Munyi mo barima bi, na ɔnsane mmra me nkyɛn. So tumi ne me kuno kumi a, ɛneɛ yɛbɛyɛ mo nko a. Na sɛ me nso mitumi no, na me kuno a, ɛneɛ monyɛ yɛn nko a, na mo nsom yɛn. Na Filistini no kaa sɛ, Me deɛ, meretwa Israel mpasua poa nnɛ da yi. Momma me ɔbarima bi na yɛnko. Na Saul ne Israel nyinaa tee Filistini no nsɛm yi no. Wɔn akoma tui, na wosuro pa ara. Nso Dawid yɛ Efratini a ofiri Bethlehem, Yuda a ɔfrɛ no Yisai a ɔwɔ mmabarima baawɔtwe no ba. Na Saul nna no mu, na ɔbarima no abɔ akoraa adi mfie ara yie. Na Yisai ma mpanin baasa dii Saul akyi kɔɔ ɔsa no. Na ne mma baasa a wɔkɔɔ ɔsa no din nie: abakan Eliab, ne n'akyiri ba Abinadab, ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Sama. Na Dawid deɛ, na ɔno ne akumaa. Na mpanin baasa no dii Saul akyiri kɔe. Na Dawid deɛ, ɛyɛ a ofiri Saul nkyɛn san kɔhwɛ n'agya nwan wɔ Bethlehem. Na adaduanan, na Filistini no firi begyina hɔ anɔpatutu, ne anwummere biara de ne ho kyerɛ. Na Yisia ka kyerɛɛ ne ba Dawid sɛ, fa wo nuanom nneɔma yi, nkyereɛ efa yi, ne paano du yi, tu mmirika kɔ nsrɛm kɔma wo nuanom. Na fa nufusu a akyenkyene mmoa du yi kɔma apem so safohene no. Na hwɛ sɛdeɛ wo nuanom ho teɛ, na fa wɔn ho biribi bra. Nso na Saul ne wɔn ne Israel mmarima nyinaa na ɛwɔ Ela bɔnhwa no mu ne Filistifoɔ reko. Na Dawid sɔree anɔpahema gyaa nnwa no hyɛ ɔhwɛfoɔ nsa, na ɔsoa kɔe, sɛdeɛ Yisai hyɛɛ no no. Na okoduru nteaseɛnam aboaeɛ. Na ɛdɔm no refiri adi akɔ mpasua mu, na ɔbɔɔ ɔko se. Na Israel ne Filistifoɔ atwitwa mpasua a ɛdɔm kyerɛ dɔm anim. Ɛna Dawid gyaa ne nneɛma a na okura no hyɛɛ nneɛma so hwɛfoɔ nsa. Na otutuu mmirika kɔ mpasua no mu kobisaa ne nuanom sɛdeɛ wɔteɛ. Na wɔne wɔn rekasa no, hwɛ, Filistini katakyi a wɔfrɛ no Goliat a ofiri Gat no, firi Filistifoɔ mpasua mu bae. Na ɔbɛkeka nsɛm no ara. Na Dawid tee. Na Israel mmarima no nyinaa, ohunu ɔbarima no a, odwane firi n'anim, na wosuro sɛ. Na Israel mmarima no kekaa sɛ, Samuel hu ɔbarima a ɔrefra aba yi, Israel ano abare betwa wɔn poa. Na ɔne ku obɛku no no, ɔhene bɛma no anya ne ho sɛ, wɔde ne babaa bɛma no aware. Na ɔma n'agya fie ade wɔn ho wɔ Israel. Na Dawid ka kyerɛɛ mmarima a wɔne no gyina hɔ no sɛ, ɛdeɛn na wɔbɛyɛ onipa a ɔbɛku Filistini yi na wayi ahohora afiri Israel soɔ no? Na hwan mpo ne Filistini momonoto yi a otwa Onyankopɔn teasefoɔ mpasua poa yi? Na nkurɔfoɔ no kaa saa asɛm no ara kyerɛɛ no sɛ, sɛɛ na ɔbɛyɛ onipa a ɔbɛku no no. Na ne nua panin Eliab tee sɛ ɔne mmarima no kasa. Na Eliab fuw Dawid kaa sɛ, adɛn nti na wosane baa ha? Na hwan na wogyaa nnwan kakra a wɔwɔ wuram no hyɛɛ ne nsa? Me deɛ minim w'ani yɛ den, ne wakoma mu bɔne dada sɛ, ɔko no hwɛ nti na wosane baeɛ. Na Dawid se, na mayɛ dɛn? Ɛnyɛ asɛm bi ntira. Na ɔdanee ne ho firi ne nkyɛn kyerɛɛ obi. Na ɔkaa saa asɛm no ara. Na nkurɔfoɔ no de akane asɛm no ara buaa no. Na wɔtee Dawid nsɛm a ɔkae no, wɔde kɔtoo Saul anim. Na ɔmaa wɔkɔfaa no bae. Na Dawid ka kyerɛɛ Saul sɛ, mma ne ho nyɛ obiara akomatuo. Wakoa bɛkɔ akɔ ne Filistini yi ako. Na Saul ka kyerɛɛ Dawid sɛ, wontumi nkɔ ne Filistini no nko, ɛfiri sɛ wo deɛ woyɛ abɔfra, na ɔno deɛ ɔyɛ ɔbarima kofuni firi ne mmɔfra ase. Na Dawid ka kyerɛɛ Saul sɛ, wakoa rehwɛ n'agya nnwan, na sɛ gyata ne sisire ba bɛkyere adwama firi ekuo no mu a, mefiri adi me ti no mekɔbɔ no, na meyi no mefiri n'anom. Na sɛ ɔsɔre tia me a, sɔ ne bɔgyesɛ mu, mebɔ no meku no. Wakoa akum gyata ne sisire nyinaa, na Filistini momonoto yi nyɛ sɛ wɔ mu biako, sɛ watwa Onyankopɔn teasefoɔ mpasua poa. Na Dawid kaa sɛ, Awurade a oyii me gyata ne sisire nsam no, ɔno ara bɛyi me Filistini yi nsam. Ɛna Saul ka kyerɛɛ Dawid sɛ, kɔ na Awurade bɛdi w'akyi. Na Saul de ne ntaadeɛ hyɛɛ Dawid, na ɔde kɔbere kyɛ soaa no, na ɔde nkataboɔ hyɛɛ no. Na Dawid de ne nkrantɛ bɔɔ n'ataadeɛ no so, na ɔde nante hwɛe, ɛfiri sɛ na onya nsɔn hwɛe. Na Dawid ka kyerɛɛ Saul sɛ, merentumi mfa yeinom nkɔ,
ɛfiri sɛ mensɔ menhwɛe da. Na Dawid yi firi ne ho, na ɔfaa ne poma koraa ne nsam. Na oyii mose a akokwanum firi subɔn no mu de guu ne nnwanhwɛfoɔ kotokuo ne bɔtɔ mu. Na okuraa ne ntɔmmɔ ne nsam, na ɔtwe Filistini no. Na Filistini no nso nam reba, na ɔtwe Dawid. Na ɔbarima a ɔso kyɛm no di n'anim. Na Filistini no totoo n'ani na ohunu Dawid no. Obuu n'anim tia, ɛfiri sɛ ɔyɛ abɔfra, na ɔbere, nso ne ho yɛ fɛ. Na Filistini no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, ha, meyɛ kraman, na wode mpoma reba me nkyɛn yi. Na Filistini no frɛɛ ne nyame domee Dawid. Na Filistini no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, bra me nkyɛn, na memfa wo nna memma ewiem nnomaa, nyiwura mu mmoa. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Filistini no sɛ, wo deɛ, wode nkrantɛ ne pia ne pɛmɛ na ɛreba me nkyɛn. Na me deɛ, mede Asafo Awurade, Israel mpasua a wɔatwa wɔ mpoa no Nyankopɔn din na mereba wo nkyɛn. Ɛnɛ da yi, Awurade de wo bɛhyɛ me nsa, na makum wo, na matwa wo tiri afiri so, na mede Filistifoɔ dɔm afunu mama ewiem nnomaa ne asase so mmoadoma ɛnnɛ ara. Na asase nyinaa ahunu sɛ Onyankopɔn bi wɔ Israel. Na badwa yi nyinaa nso ahunu sɛ ɛnyɛ nkrantɛ ne pia na Awurade de gye nkwa, ɛfiri sɛ ɔko no yɛ Awurade dea, na ɔde mo bɛhyɛ yɛn nsa. Na Filistini no sɔree sɛ ɔreba bɛhyia Dawid no. Dawid yɛ ntɛm tuu mmirika kɔ mpasua so kohyiaa Filistini no. Na Dawid tenee ne nsa hyɛ kotokuo no mu yii ɔboɔ wɔ mu. Na ɔtoo ntɔmmɔ no bɔɔ Filistini no moma so. Na ɔboɔ no hyɛnee ne tirim. Na ɔhwe ase ma n'anim butuu fam. Saa na Dawid de ntɔmmɔ ne ɔboɔ faa Filistini no soɔ. Na ɔbɔɔ Filistini no kum no. Nanso na nkrantɛ biara nkura Dawid nsam. Enti Dawid tutuu mmirika kogyinaa Filistini no so. Na ɔsɔɔ ne nkrantɛ mu twe firi bɔha mu. Na okum no. Na ɔde twaa ne ti. Na Filistifoɔ no hunu sɛ wɔn brane awuo no, wodwanee. Ɛna Israel ne Yuda mmarima sɔre bɔɔ ose. Na wotii Filistifoɔ no koduru Gat ne Ekron apono akyi. Na Filistifoɔ apirafoɔ no totɔɔ Saream kwan so de koduru Gat ne Ekron. Na Israelfoɔ no sane firi Filistifoɔ no akyiridie ne pamo denden no mu. Na ɔbɛfom wɔn nsraban no fae. Na Dawid faa Filistini no ti, na ɔde baa Yerusalem. Na n'akodeɛ deɛ, ɔde guu ne ntomadan mu. Na Saul hunu Dawid sɛ ɔrefiri adi akɔhyia Filistini no. Ɔka kyerɛɛ ne safohene Abner sɛ, Abner, hwan ba ne aberanteɛ yi? Na Abner se, Ɔhene, sɛ ɔkra te ase yi, minnim. Na ɔhene se, wo deɛ, bisa wɔn ne ku a ne ba ne akwankwaa yi. Na Dawid firi Filistini no kum resan aba no. Abner faa no de ne baa Saul anim. Na Filistini no tiri kura ne nsam. Na Saul ka kyerɛɛ no sɛ, aberanteɛ, hwan ba ne wo? Na Dawid buaa sɛ, wakoa Yisai, Bethlehem ni no ba ne me. Samuel nwoma adi kan, ti 18. Na ɔne Saul kasa wiee no, na Yonatan kra akyekyere Dawid kra ho. Na Yonatan dɔɔ no sɛ ɔno ara ne kra. Na Saul faa no da no ara, na wama no ansan kɔ n'agya fie. Na Yonatan ne Dawid pam apam bi, ɛfiri sɛ na ɔdɔ no sɛ ɔno ara ne kra. Na Yonatan yi ne batakari a wɔhyɛ no maa Dawid, ne ne ntaadeɛ koduru ne nkrantɛ ne ne tadua, ne n'abɔsoɔ so. Na Dawid firi adi kɔ baabiara a Saul soma no, na ne bere biara kɔ so. Na Saul de no si akɔfofoɔ so, na ɔsɔ ɔman no nyinaa ne Saul nkoa nso ani. Na ɔreba a Dawid resan afiri Filistini kum aba no, ma afiri Israel nkuro nyinaa mu de nnwom ne asaba behyia ɔhene Saul. Wɔde mpintin ne anigye ne ahinasa adeɛ. Na mmaa a wɔregoro no gyee wɔn ho so sɛ, Saul akum n'apem, na Dawid akum ne mpem 10. Na Saul bu fuw kɛse, na asɛm no anyɛ ne dɛ. Na ɔkaa sɛ, wɔde mpem 10 ama Dawid, na me deɛ apem na wɔde ama me. Na ɛdeɛ na aka ne biom sɛ ahenniɛ no. Na ɛfiri da no ara de rekorɔ no, Saul tuu n'ani saa Dawid. Na adeɛ kyeeɛ no, Nyankopɔn honhommɔne no sii Saul so. Na ɔrekɔm efie, na Dawid de ne nsa rebɔ sankuo, sɛdeɛ ɔyɔ daa no. Na pia kura Saul nsam. Na Saul too pia no, na ɔse, mɛbɔ Dawid afam ɔfasuo ho. Na Dawid danee ne ho firi n'anim mprenu. Na Saul suroo Dawid.
ɛfiri sɛ Awurade di n'akyi. Na Saul deɛ, wafiri ne nkyɛn. Enti Saul yii no firi ne ho, na osii no apem so safohene. Na odii ahemfo ɔman no anim. Na Dawid nyaa nkɔsoɔ n'akwan nyinaa mu, na Awurade dii n'akyi. Na Saul huu sɛ ne bere biara kɔ soɔ no, osuroo no kɔkɔɔkɔ. Na Israel ne Yuda nyinaa dɔɔ Dawid, ɛfiri sɛ ɔno na wodi wɔn anim ahemfo. Na Saul ka kyerɛɛ Dawid sɛ, hwɛ, me ba pani Merab nie, ɔno na mede no bɛma wo aware, na mara na ɛyɛ ma me na kuma Awurade. Ɛfiri sɛ Saul se, wɔma me nsa nka no, na Filistifoɔ na wɔn nsa nka no. Na Dawid ka kyerɛɛ Saul sɛ, mene hwan, na me nkwa anaa magya busua ne deɛn wɔ Israel, na memmɛyɛ ɔhene aseɛ. Na bere duruiɛ a anka wɔde Saul babaa Merab rebɛma Dawid no, wɔde no maa Meholatni Adre aware. Na Saul ba Mikal dɔ Dawid, na ɔka kyerɛɛ Saul no, asɛm no yɛɛ no anigye. Na Saul se, mede no bɛma no, na ayɛ no fidie, na Filistifoɔ nsa aka no. Na Saul ka kyerɛɛ Dawid ne mprenu soɔ sɛ, wobɛyɛ me aseɛ nnɛ. Na Saul hyɛɛ ne nkoa sɛ, momfa aseɛ ne David nkasa sɛ, hwɛ, ɔhene pɛ w'asɛm, na ne nkoa nyinaa dɔ wo, enti afei yɛ ɔhene ase. Na Saul nkoa no kaa nsɛm yi gu Dawid asom. Na Dawid kaa sɛ, ɛyɛ mo ani so adewa sɛ obi bɛyɛ ɔhene aseɛ, na me deɛ meyɛ onipa hiani a makyiri nyɛ duro. Na Saul nkoa kɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛdeɛ Dawid kaeɛ nie. Na Saul kaa sɛ, sɛ mo nkɔka nkyerɛ Dawid nie, ɔhene mpɛtra adeɛ biara sɛ Filistifoɔ mmarima ano wedeɛ wɔ ha, na ɔntɔ ɔhene atamfo so werɛ. Na Saul susuu sɛ, ɔnam Filistifoɔ nsa so bɛma Dawid atɔ. Na ne nkoa kɔkaa nsɛm yi kyerɛɛ Dawid no, ɛyɛɛ Dawid fɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔhene aseɛ. Na nna no nyɛ nnuruiɛ no, Dawid sɔre siim, ɔno ne ne mmarima, na okokum Filistifoɔ mmarima 200. Na Dawid de wɔn mmarima ano wedeɛ bae, na ɔkan maa no durui, de kyerɛɛ ɔhene sɛ, ɔnyɛ ɔhene ase. Na Saul de ne ba Mikal maa no aware. Na Saul hwɛ hunu sɛ Awurade di Dawid akyi. Na Saul babaa Mikal dɔ no. Na Saul kɔɔ so suroo Dawid ara. Na ɛmaa Saul tanee Dawid daa. Na Filistifoɔ asafohene firi adi bɛkoe. Na da biara a ofiri adi ba no, esi Dawid yie sene Saul nkoa nyinaa. Na wɔbɔ ne din anidie mu sɛ, Samuel nwoma edi kan, ti 19. Na Saul ka kyerɛɛ ne ba Yonatan ne ne nkoa nyinaa sɛ wonkum Dawid. Nanso Saul ba Yonatan pɛ Dawid asɛm sɛ, na Yonatan kɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, Mɛgya Saul rehwehwɛ wo akum wo, na afei kora wo ho anɔpa, na tena kokoa bi mu hunta. Na me deɛ, mefrɛ di makɔgyina mɛgya nkyɛn wuram baabi a wowɔ no, na me ne mɛgya aka wo ho asɛm, na mete biribi a maka makyerɛ wo. Na Yonatan kaa Dawid ho asɛmpa kyerɛɛ n'agya Saul, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ma ɔhene nyɛ n'akoa Dawid ho bɔne, na ɔnyɛ wo bɔne biara, na ne nneyɔeɛ nso ayɛ wo yie pii, na ɔde ne kra too ne nsam kokum Filistini no, na Awurade di kunim kɛseɛ ma Israel nyinaa. Wuhuni na w'ani gyee. Na adɛn nti na worebɛyɛ mogya a edi bim ho bɔne na wakum Dawid kwa? Na Saul tie Yonatan, na Saul kaa ntam sɛ Awurade te ase yi, wɔrenku no da. Na Yonatan frɛɛ Dawid, na Yonatan kaa nsɛm no nyinaa kyerɛɛ no. Ɛna Yonatan de Dawid baa Saul nkyɛn, na ɔbɛtenaa n'anim sɛ kane no. Na ɔko no kɔɔ so ara. Na Dawid firi adi ne Filistifoɔ kɔkoe, na ɔde ekum kɛseɛ kum wɔn. Na odwane firi n'anim. Na Awurade honhommɔne no baa Saul so. Na ɔte ne fie, na pea kura ne nsam. Na Dawid de ne nsa rebɔ sankuo. Na Saul hwehwɛɛ sɛ ɔde pea no bɔ Dawid fam ɔfasuo no ho. Nanso ɔtwee ne ho firi Saul anim. Na ɔtoo pea no wɔ ɔfasuo no mu. Na Dawid dwanee, na ofiri mu firi anadwo no. Ɛna Saul somaa abɔfoɔ kɔɔ Dawid fie sɛ wɔnkɔwɛn no na wonku no anɔpa. Na Dawid yere Mikal ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ woanyɛ wo kra anadwo yi a, ɔkyena obɛkum. Na Mikal de Dawid faa mpoma mu sii fam, na ɔkɔe, na odwane firi mu firi.
Na Mika faa ohoni do too mpa no so, na wɔde abirekyi nwi sumyɛ too atifi, na wɔde ntoma kataa so. Na Saul somaa abɔfoɔ sɛ wɔnkɔfa Dawid no, ɔkaa sɛ, ɔyare. Ɛna Saul somaa abɔfoɔ no sɛ ɔnkɔhwɛ Dawid, na ɔse, momfa no mfiri mpa no so mmra me, na menku no. Na abɔfoɔ no duru hɔ no, na hwɛ, ohoni na ɛda mpa no soɔ, na abirekyi nwi sumye da atifi. Na Saul ka kyerɛɛ Mikal sɛ, adɛn nti na woadaadaa me sɛɛ, na woagya me tamfo kwan no afiri mu afiri yi? Na Mikal ka kyerɛɛ Saul sɛ, ɔno na ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma menkɔ. Adɛn nti na menku wɔ? Na Dawid dwane firi mu firi, na ɔkɔɔ Samuel nkyɛn Rama, kɔkaa deɛ Saul de ayɛ no nyinaa kyerɛ no. Na ɔne Samuel kɔkɔtenaa Naiot. Na ɔka kyerɛɛ Saul sɛ, hwɛ, Dawid wɔ Naiot wɔ Rama. Na Saul somaa abɔfoɔ sɛ ɔnkɔfa Dawid. Na ohunu adiyifoɔ asafo no sɛ ɔrehyɛ nkɔm. Na Samuel gyina hɔ rehwɛ wɔn soɔ no, Nyankopɔn honhom baa Saul abɔfoɔ no so, na wɔn nso hyehyɛɛ nkɔm. Na ɔbɛka kyerɛɛ Saul no, ɔsomaa abɔfoɔ foforo, na wɔn nso hyehyɛɛ nkɔm saa ara. Na Saul somaa abɔfoɔ bio, ne mprɛnsa so, na wɔn nso hyehyɛɛ nkɔm. Ɛnna ɔno ara kɔɔ Rama, na oduru abura kɛse a ɛwɔ Sikiw ho no, obisaa sɛ, ɛhe na Samuel ne Dawid wɔ? Na ɔse, hwɛ, wɔwɔ Naiot wɔ Rama. Na ɔkɔɔ Naiot wɔ Rama hɔ, na Nyankopɔn honhom baa ɔno nso so. Na ɔrekorɔ no, ɔhyɛɛ nkɔm ara kɔkɔsii sɛ oduru Naiot wɔ Rama. Na ɔno nso worɔɔ ne ntadeɛ, na ɔno nso hyɛɛ nkɔm Samuel anim. Na ɔde adagya daa hɔ da mu no nyinaa ne anadwo mu no nyinaa. Enti na ɔka sɛ, Saul nso fra adiyifoɔ no mu anaa? Samuel nwoma adi kan, ti 20. Na Dawid dwane firi Naiot wɔ Rama, na ɔba bɛkaa no Yonatan anim sɛ, ɛdeɛn na mayɔ? M'amumuyɔ ne sɛn? Na me bɔne ne sɛn wɔ w'agya anim a enti ɔrehwehwɛ me akum me yi? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ɛmpare wo, worenwu. Hwɛ, m'agya rennyɛ ade kɛseɛ anaa ade ketewa biara, gye sɛ oyi me asutira nsa. Na adɛn nti na m'agya de asɛm yi behunta me? Ɛnte sa. Na Dawid kaa ntam nso sɛ, wagya nim sɛ manya w'anim animonyam, enti na ɔse, wɔmma Yonatan nhunu yei, na anyɛ no ya. Na mpa ara, Awurade te aseɛ, na wo kra nso te aseɛ yi, na mɔmpɛ na ɛda me ne owuo ntam. Ɛna Yonatan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, bere biara a wo kra aseɛ no, mɛyɔ ama wo. Na Dawid ka kyerɛɛ Yonatan sɛ, hwɛ, ɔkyena na ɔsane firi a ɛsɛ sɛ anka me ne ɔhene kɔtena adidiyɛ. Nanso ma menkɔ nkɔhu ntawuram kosi da a ɛtɔ so mmiɛnsa no anwummerɛ. Sɛ wagya bisa m'akyiri kwane a, ɛne yɛka kyerɛ no sɛ, Dawid asrɛ me kwan sɛ ɔretu mmirika akɔ ne kurom Betlehem, na busua no nyinaa wɔ afinhyia afɔrebɔ wɔ hɔ. Sɛ ɔka sɛ ɛyɛ a, na somdwie wɔ hɔ ma wakoa, na sɛ ne bufu a, ɛne yɛhunu sɛ wakyere ne mu sabɔne, na yɛ wakoa dɔyɛ. Ɛfiri sɛ Awurade apam mu na wama wo ne wakoa ahyɛne. Na sɛ amumuyɔ bi wɔ me mu a, wo ara ku me. Na adɛn nti na wode me rekɔma wagya? Na Yonatan se, ɛmpare wo sɛ minim sɛ m'agya akyere sabɔne de reba wo so a, merenka me nkyerɛ wo. Na Dawid ka kyerɛɛ Yonatan sɛ, sɛ wagya de asɛm denden bi boa wo a, hwan na ɔbɛka kyerɛ me? Na Yonatan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, bra me yɛmfiri nkɔ wuram. Na wɔn baanu firi adi kɔɔ wuram. Na Yonatan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Awurade, Israel Nyankopɔn nyɛ danseni sɛ ɔkyena anaa ɔkyena akyi sɛsɛberɛ, mehwɛ m'agya adwene na ɛyɛ wɔ Dawid ho, na mansoma ama wo nkyɛn ama yi wɔ asutira a. Na sɛ ɛsɔ m'agya ani sɛ bɔne mmra wo so, na maama amayi wɔ asutire, na manya wo kwan ama woankɔ asomdwie mu a, Awurade nyɛ Yonatan sa, na ɔnka ho sa. Na Awurade ni w'akyi sɛdeɛ odi m'agya akyire no. Na sɛ meda so mete aseɛ yi, fa Awurade adɔyɛ yɛ me, na sɛ miwu nso a, ntwa w'adɔyɛ no to mfiri me fie ho da. Na sɛ Awurade twitwa Dawid atamfo firi asase so a, nyae me fie adɔyɛ yɛ. Na Yonatan ne Dawid fie pam sɛ,
Awurade ntɔ Dawid atamfo were. Na Yonatan maa Dawid kaa ne dɔ a ɔde dɔ no ho ntam bio. Ɛfiri sɛ, na ɔdɔ no sɛ ɔno ara ne kra. Na Yonatan ka kyerɛɛ no sɛ, ɔkyena na srane fire, na wɔbɛhunu sɛ wuni hɔ, ɛfiri sɛ wo tenaberɛ bɛda mpan. Na sɛ wodi nansa a, sane ntɛm bra deɛ asɛm no baeɛ no wohuntaeɛ hɔ, na tena Ese boɔ no ho. Na mɛtoto agyan mmiɛnsa mafa ho, sɛdeɛ merebɔ botae mu. Na hwɛ, mɛsoma abɔfra sɛ, kɔhwehwɛ agyan no. Sɛ mesi abɔfra no sɛ, hwɛ agyan no wɔ wo nkyɛn mu ha, tase bra a, ɛne bra. Na sɛ Awurade te ase yi, asomdwoe na ɛwɔ hɔ ma woɔ, asɛm biara ni hɔ. Na sɛ mesi akwankwaa no sɛ, hwɛ, mɛgyan no wɔ w'anim fam no hɔ a, ɛne kɔ, na Awurade agya wo kwan. Na asɛm a me ne wo kae no ho deɛ, hwɛ, Awurade wɔ me ne wo ntam daa. Ɛna Dawid kɔhinta awuram. Na ɔsrane firiiɛ no, ɔhene kɔtenaa adidiɛ. Na ɔhene tenaa n'atenaeɛ, sɛdeɛ ɔyɛ no daa wɔ ɔfasuo ho adwa no so. Na Yonatan sɔree, na Abner tenaa ɔhene nkyɛn. Na Dawid atenaeɛ no da mpan. Na Saul anka hwee da no, ɛfiri sɛ ɔse, biribi ayɛ no, ne ho nte, ampara ne ho nte. Na adeɛ kyee a ɛyɛ bosome no da etia mmienu a, na Dawid atenaeɛ da mpan no, Saul ka kyerɛɛ ne ba Yonatan sɛ, adɛn nti na Yisai ba no amma didi ase nnora ne nnɛ yi? Na Yonatan buaa Saul sɛ, Dawid srɛɛ me kwan sɛ ɔrekɔ Betlehem, na ɔse, gya me kwan ɛ, ne yɛwɔ abusua afɔrebɔ wɔ kuro no mu, na me nua hyɛ me sɛ memmra. Enti afei, sɛ manya w'anim animuonyam a, ma menkɔhwɛ me nuanom. Enti na woamma ɔhene pon ho yi. Ɛna Saul bo fuu Yonatan, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo, ɔbaa brakyiwni tuateni ba, minhunu sɛ wɔfa Yisai ba no adamfo de rehyɛ wo ho ne wo na adagya mu aniwuo. Na mmerɛ dodoɔ a Yisai ba no te ase asase soɔ yi, wo ne w'ahenni renyina. Enti soma ma wɔnkɔfa no mmrɛ me, na wu ara na wɔbɛwuo. Na Yonatan buaa n'agya Saul ka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na wonku no? Ɛdeɛ na wayɔ? Ɛna Saul too pia sɛ ɔde rebɔ no. Na Yonatan hunu sɛ, n'agya awe ata sɛ obekum Dawid. Na Yonatan de abufuhyeɛ sɔre firi ɛpono no ho. Na wɔanidi bosome no da a etia mmienu no. Na odii Dawid ho yaa sɛ n'agya asopa no. Na anɔpa no, Yonatan firi adi kɔ wuram deɛ ɔhyɛɛ Dawid no. Na abɔfra kumaa bi ka ne ho. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, tutu mmirika kɔhwehwɛ agyan a merebɛtotoɔ no. Abɔfra no retu mmirika no, ɔtoo agyan no tra no. Na abɔfra no duru deɛ agyan a Yonatan tooeɛ no wɔ no. Yonatan hyɛɛ abɔfra no mmɔn sɛ, agyan no ngu w'anim no hɔ anaa? Na Yonatan hyɛɛ abɔfra no mmɔn sɛ, yɛ ntɛm ka wo ho nyina. Na Yonatan abɔfra no tasee agyan no de brɛɛ ne wura. Nso na abɔfra no nim ho hwee. Yonatan ne Dawid nko na wonim asɛm no. Ɛna Yonatan de ne nneɛma no maa abɔfra no, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, fa kɔ kuro no mu. Abɔfra no kɔe. Na Dawid sɔre firi aboɔ kuro no ho. Na ɔde n'anim bebutuu fam, na ɔkotoo mprɛnsa. Na wɔfefee wɔn ano. Na wɔn baanu sui ara maa Dawid deɛ boro so. Na Yonatan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, kɔ asomdwoe mu, sɛdeɛ yɛn baanu akeka Awurade ntam no. Awurade ntena me ne wo ntam, ne m'asefoɔ ne w'asefoɔ ntam nkosi daa. Na osii mu kɔe. Na Yonatan baa kuro no mu. Samuel nwoma edi kan, ti 21. Na Dawid baa Nob ɔsɔfoɔ Ahimelek nkyɛn. Na Ahimelek de ahopopoɔ behyiaa Dawid, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na wo nko ara wonam, na onipa biara nka wo ho yi? Na Dawid ka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ Ahimelek sɛ, ɔhene ahyɛ me asɛm bi die, na waka kyerɛ me sɛ, mma obiara nhunu adekode a meresoma wo ho, ne deɛ mahyɛ woɔ no ho biribiara. Na mmeranteɛ no nso, mahyɛ wɔn sɛ wɔnkɔ baabi. Na afei, ɛdeɛn na ɛwɔ wo nsam? Ma mepaa no nnum anaa biribiara a wobenya. Na ɔsɔfoɔ no buaa Dawid sɛ, paano hunu biara ni me nsam, sɛ paano kronkron na ɛwɔ hɔ. Sɛ mmeranteɛ no akora wɔn ho afiri mmaa ho nko a. Na Dawid buaa se ɔsɔfoɔ no sɛ, ampa, nansa ni a misii mu yi,
yenyaa ɔbaa ho kwan da. Ɔkwanhunu a yɛretuo no mpo, na mmeranteɛ no adeɛ ho te, na nkantum na a ɛsɛ sɛ wɔn adeɛ ho teɛ yi. Ɛna ɔsɔfoɔ no de akronkronneɛ no maa no. Ɛfiri sɛ na paano biara ni hɔ sɛ kyerɛ paano a oyi firi Awurade anim de paano hye begu hɔ da a woyiye no. Nso na Saul nkoa no mu nnipa bi wɔ hɔ da no a wato no mu Awurade anim. Ne din de Dog, Edomni a wɔyɛ Saul mmoahwɛfoɔ mu panin. Na Dawid ka kyerɛɛ Ahimelek sɛ, Pia anaa nkrante biara ni wo nsɛm ha, na me nkrante ne me nneɔma mpo mamfa mankura, ɛfiri sɛ ɔhene asɛm no wɔpɛ no ntɛm. Na ɔsɔfoɔ no kaa sɛ, Filistini Goliat a wokum no Ela bɔnhwa mu no nkrante, hwɛ, ɛno na wabobɔ no ntoma mu da asɔfotadeɛ no akyiri no. Ɛno na wobɛfa fa, na foforo biara ni ha sɛ ɛno. Na Dawid kaa sɛ, ebi nte sɛ no, fama me. Na Dawid sɔre dwanee da no Saul anim, na ɔkɔɔ Gat hene Akis nkyɛn. Na Akis nkoa ka kyerɛ no sɛ, ɛnyɛ Dawid asase ne so hene no nie. Ɛnyɛ oyi na ɔtoo ne ho dwom asɛm mu kaa sɛ, Saul akum n'apem, na Dawid akum ne mpem 10 no. Na Dawid de nsɛm yi siee n'akoma mu, na osuro Gat hene Akis anim sɛ, na ɔsakyerɛɛ ne suban wɔn anim, na ɔboapa yɛɛ ne ho bɔdamfoɔ wɔn nsɛm. Na ɔwerɛwerɛɛ kuro no apono nta ho, na ɔmaa ne ntasuo sensanee n'abɔdwesɛm. Ɛna Akis ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, hwɛ, muhunu sɛ onipa yi abɔ dam, na adɛn nti na mode no abrɛ me? Abadamfo abɔ me na mode woyi aba sɛ, ɔmɛdi me so abɔdam sɛm yi, woyi mmrɛ me fie anaa? Samuel nwoma edi kan, ti 22. Na Dawid firi hɔ kɔe, na odwane kɔɔ Abdullam bodan mu. Na ne nuanom ne n'agya fie nyinaa teeɛ no, osiane kɔɔ ne nkyɛn hɔ. Na wɔn a wɔn ho akyere wɔn, ne wɔn a wɔdede aka, ne wɔn a wɔn werɛ ahoɔboaboa wɔn ano baa ne nkyɛn. Na wodii wɔn so safohene. Mmarima bɛyɛ 400 na wɔbɛkaa ne ho. Na Dawid firi hɔ kɔɔ Mispi wɔ Moab, na ɔka kyerɛɛ Moab hene sɛ, mesrɛ wo, ma m'agya ne me na mɛtena mo nkyɛn kosi sɛ mɛhunu deɛ Onyankopɔn bɛyɛ me ansa. Na ogyaa wɔn Moab hene no nkyɛn. Na wɔtenaa ne nkyɛn nna a Dawid wɔ bepɔw so atenaeɛ hɔ nyinaa. Na odiyifoɔ Gad ka kyerɛɛ Dawid sɛ, ntena bepɔ so atenaeɛ hɔ, na sim kɔ Yuda asase so. Na Dawid sim baa Herot kwae mu. Na Saul tee sɛ, wahunu deɛ Dawid ne nnipa a wɔka ne ho no wɔ. Na Saul te Gibea, santa bi ase wɔ kokoɔ so. Na ne pea kura ne nsam, na ne nkoa nyinaa gyinagyina ne ho. Na Saul ka kyerɛɛ ne nkoa a wogyinagyina ne ho no sɛ, mo Benyaminfoɔ, muntie, Yisai ba no so ba me ma mo nyinaa mfuo ne bobe nturo, na ɔde mo nyinaa asisi mpempem so asafohene ne ɔhaha so asafohene. Saa mo nyinaa moapam me tiri so, na obiara nni hɔ a oyi me asotire. Sɛ me ba ne Yisai ba no apam, na mo mu biara nni hɔ a odi me ho ya, na oyi me asotire sɛ me ba de makoa agyina hɔ, ne me redi asie, sɛ ɔntɛ me sɛdeɛ ɛte nna yi. Ɛna Edomni Doeg a ɔno nso gyina Saul nkoa no nkyɛn bua sɛ, mehunu Yesia ba no sɛ ɔbaa Nob, Ahitub ba Ahimelek nkyɛn, na obisaa Awurade maa no, na ɔmaa no akwansoduane, na ɔde Filistini Goliat nkrantɛ no maa no. Ɛna ɔhene soma maa wɔkɔhyia Ahitub ba ɔsɔfoɔ Ahimelek ne n'agya fie asɔfoɔ a wɔwɔ Nob no nyinaa. Na wɔn nyinaa baa ɔhene nkyɛn. Na Saul kaa sɛ, Ahitub ba, tiɛ. Na obuaa sɛ, minie, me wura. Na Saul ka kyerɛɛ no sɛ, adɛn nti na wo ne Yisai ba no apam me tiri soɔ, na womaa no aduane ne nkrantɛ, na wobisaa Onyankopɔn maa no, sɛ ɔnsɔre me so na ɔntetɛ me sɛdeɛ ɛte nna yi. Na Ahimelek buaa ɔhene sɛ, na wɔn nkoa nyinaa mu, hwan na ɔyɛ ɔnokwafo sɛ Dawid a wɔyɛ ɔhene aseɛ, na wotie w'asɛm, na wodi no ni wɔ wo fie? Nne na mmerefi aseɛ mabisa Onyankopɔn mama no anaa? Yei mpare me, ma ɔhene mfa asɛm bi nto n'akoa anaa m'agya fie nyinaa so. Na wakoa nim yeinom nyinaa ho hwee, ketewa o kɛse o. Na ɔhene kaa sɛ, Ahimelek, wo ara na abɛwuo, wo ne w'agya fie nyinaa. Na ɔhene ka kyerɛɛ mmirikatufo a wogyinagyina ne ho no sɛ, monnane dane mo ho nkum Awurade asɔfoɔ no, na wɔnsan so wɔ Dawid die mu, na wɔnim sɛ ɔredwane na wɔanyi me asotire.
Na ɔhene nkoa no ampɛ sɛ ɔtene wɔ nsa ka Awurade asɔfoɔ no. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Doeg sɛ, wo deɛ, dane wo ho na ka asɔfoɔ no. Na Edomni Doeg danee ne ho. Na ɔka asɔfo no kum mmarima 85 a wɔhyɛ nwura asɔfotaadeɛ da no ara. Na asɔfoɔ kuro Nob nso, ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn, mmarima ne mmaa, mmɔfra ne nkokoaa, anantwie ne mfunumu, ne nnwan nyinaa, na ɔde nkrantɛ ano kunkum wɔn. Na Ahitub ba Ahimelek babarima baako a ɔfrɛ no Abiata firi mu dwane tii Dawid. Na Abiata ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Saul akum Awurade asɔfoɔ no. Na Dawid ka kyerɛɛ Abiata sɛ, da no a na Edomni Doeg wɔ hɔ no na mihunu sɛ ɛyɛ deɛ ne ara a ɔbɛkɔ akɔka kyerɛ Saul. Me na medi wagya fie akra nyinaa ho so. Tena me nkyɛn, nsuro, na deɛ ɔrehwehwɛ me akum me no ara na ɔrehwehwɛ wo nso akum wo. Na me nkyɛn deɛ ɔbɛhwɛ wo so. Samuel nwoma edi kan ti 23. Na wɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, hwɛ, Filistifoɔ ne Keila reko, na ɔrefom awiporowbea fa. Na Dawid bisaa Awurade sɛ, menkɔ nkɔkum Filistifoɔ yi. Na Awurade ka kyerɛɛ Dawid sɛ, kɔ na kɔkum Filistifoɔ no, na gye Keila. Na Dawid mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Yuda ha mpo yɛsuro, na nkantom sɛ yɛbɛkɔ Keila akɔ ne Filistifoɔ dɔm ako. Na Dawid kɔɔ so bisaa Awurade bio, na Awurade buaa no sɛ, sɔre sane kɔ Keila, na me na mede Filistifoɔ no merehyɛ wo nsa. Ɛna Dawid ne ne nnipa no sii mu kɔɔ Keila, na ɔne Filistifoɔ no kɔkoe, na ɔkaa wɔn mmoa fae, na wokum wɔn ekum kɛseɛ. Na Dawid gyee Keilafoɔ. Na Ahimelek ba Abiata redwane akɔ Dawid nkyɛn Keila no. Na asɔfotaadeɛ no kura no, na ɔde sane kɔe. Na wɔkɔka kyerɛɛ Saul sɛ, Dawid aba Keila. Na Saul kaa sɛ, Onyankopɔn reyi no ahyɛ me nsa, na wato ne ho mu, sɛ wakɔ kuro a ano wɔ apono ne adaban mu. Na Saul ma wohyiaa ɔman no nyinaa sɛ ɔrekɔ ɔsa, na wɔsane akɔ Keila akotua Dawid ne ne nnipa no. Na Dawid huu sɛ Saul rekyere ne ho sabɔne no. Ɔka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ Abiata sɛ, fa asɔfotaadeɛ no bra. Na Dawid kaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn, wako ate no ampara sɛ Saul repɛ aba Keila, na minti wabɛsɛe kuro no. Keilafoɔ de me bɛhyɛ ne nsa. Saul bɛsane aba sɛdeɛ wako ateɛ no. Awurade Israel Nyankopɔn, mekoto mesrɛ wo, ka kyerɛ wako ɛ. Na Awurade kaa sɛ, obɛsane aba. Na Dawid kaa sɛ, Keilafoɔ bɛyi me ne me nnipa ahyɛ Saul nsa. Na Awurade se, obɛyi wo ama. Ɛna Dawid ne ne mmarima a ɔbɛyɛ 600 no sɔre firi Keila, na wɔkɔɔ baabiara a obetumi akorɔ. Na ɔkɔka kyerɛɛ Saul sɛ Dawid adwane afiri Keila no. Ogyaee n'akyiridie. Na Dawid kɔtenaa ɛserɛ so bepɔ so atenaeɛ hodoɔ no mu. Na ɔtenaa bepɔ bi so Sif serɛ so. Na Saul hwehwɛɛ no da biara, nanso Onyankopɔn amfa no anhyɛ ne nsa. Na Dawid huu sɛ Saul afiri adi rebɛhwehwɛ no aku no. Nso na Dawid wɔ Sif serɛ so wɔ Hores. Ɛna Saul ba Yonatan sɔre kɔɔ Dawid nkyɛn wɔ Hores. Na ɔhyɛɛ ne nsa den Nyankopɔn mu. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, nsuro, na m'agya Saul nsa renka wo, na wo na wobɛdi Israel so hene, na mayɛ w'adi akyire, na m'agya Saul nso nim yei. Na wɔn baanu pam Awurade anim. Na Dawid tenaa Hores, na Yonatan kɔɔ ne fie. Ɛna Sififoɔ foro kɔɔ Saul nkyɛn Gibea kɔkaa sɛ, ɛnyɛ Dawid na ohunta yɛn nkyɛn wɔ atenaeɛ a ɛwɔ Hores, Hakila koko a ɛwɔ ɛserɛ pata no anaafɔ fam no soɔ no. Na afei, ɔhene, sane bra sɛdeɛ wɔkra hwehwɛ a ɔrehwehwɛ sɛ obesane no tie nyinaa. Na yɛn deɛ ne sɛ, yɛbɛyi no ahyɛ ɔhene nsa. Ɛna Saul kaa sɛ, Awurade nhyira nka mo sɛ moahu me mmɔborɔ. Monkɔ nkɔhwehwɛ mu yie, na monhwɛ nhunu faako a ɔhyɛ ne oniiko a ohunu no hɔ. Na mate sɛ ɔyɛ onitifoɔ sɛ, na monhwɛ nhunu faako a ohuntahunta no nyinaa. Na sɛ ɛyɛ ampa a, monsane mmra me nkyɛn, na me ne mo nkɔ. Na sɛ ɔwɔ asase no so a, mɛtwee mapɛ no Yuda mpempem nyinaa mu. Na wɔsɔre dii Saul anim kɔɔ Sif. Na Dawid ne ne nnipa no wɔ Mael serɛ so, mpapra a ɛwɔ ɛserɛ pataa no anaafɔ fam no so.
Na Saul ne ne nnipa kɔɔ sɛ ɔrekɔhwehwɛ no. Na ɔkɔka kyerɛɛ Dawid. Na osianee ɔbotan no kɔtenaa Maon serɛ so. Na Saul teeɛ no, otii Dawid baa Maon serɛ so. Na Saul nam bepɔ no fa ha. Na Dawid ne ne nnipa nso nam bepɔ no fa ha. Na Dawid repɛ ntɛm afiri Saul anim akorɔ no. Saul ne ne nnipa no twaa Dawid ne ne nnipa no ho hyiae sɛ ɔrekye wɔn. Na ɔbɔfoɔ bi baa Saul nkyɛn bɛkaa sɛ, ka ho bra, na Filistifoɔ abegu asase no so. Enti Saul san firi Dawid akyi kɔkɔhyiaa Filistifoɔ no. Enti wɔfrɛɛ hɔ sɛ Sela Hamahrikot. Aseɛ ne ntetimu botan. Na Dawid firi hɔ foro kɔtenaa Engedi bepɔ so atenaeɛ mu. Samuel nwoma edi kan, ti 24. Na Saul san firi Filistifoɔ akyi baeɛ no, wɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, Dawid wɔ Engedi serɛ so. Ɛna Saul faa mmarima mpensa, wɔyi wɔn afiri Israel nyinaa mu. Na ɔkɔɔ sɛ ɔrekɔhwehwɛ Dawid ne ne nnipa no nkakra botan so. Na oduru nnwambu a ɛwɔ ɛkwan no soɔ no ho. Na ɔbodan bi wɔ hɔ. Na Saul hyɛne mu sɛ ɔrekɔkata ne nan ho. Na Dawid ne ne nnipa nso tete ɔbodan no mu no ho a. Na Dawid nnipa no ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, da Awurade ka kyerɛɛ wo sɛ, hwɛ, mede w'atamfo bɛhyɛ wo nsa, na woayɔ no sɛdeɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ no nie. Ɛna Dawid sɔre wiawia ne ho kotwaa Saul batakaria no. Na ɛno akyiri no, Dawid akoma bɔɔ no periperi sɛ wɔatwa Saul atade ano. Na ɔka kyerɛɛ ne nnipa no sɛ, Awurade ma no mpare me sɛ mɛyɔ me wura Awurade asra no adeɛ ɛte sɛ mɛtene me nsa maka no, ɛfiri sɛ deɛ Awurade asra no ne no. Na Dawid de nsɛm yi bɔɔ ne nnipa no pem. Na wampene amma wansɔre antia Saul. Na Saul sɔre firi ɔbodan no mu sii ne kwan so. Na ɛno akyiri no, Dawid nso sɔre firi ɔbodan no mu firi adi. Na ɔhyɛɛ Saul mmɔn sɛ, me wura ɔhene. Na Saul hwɛɛ n'akyiri no, Dawid bɔɔ ne tiri ase na ɔkotoe. Na Dawid ka kyerɛɛ Saul sɛ, adɛn nti na wotie nnipa nsɛm a ɔkeka sɛ, hwɛ, Dawid pɛ wo bɔne no. Hwɛ, ɛnɛ da yi, w'ani ahunu sɛdeɛ Awurade de wo hyɛɛ me nsa nnɛ ɔbodan no mu, na ɔkaa sɛ menku wo, na medodoo wo ho, na mese, merentene me nsa menka me wura, ɛfiri sɛ deɛ Awurade asra no ne no, nso magya ampa ara, hwɛ sɛ wo batakari ano kura me nsam, na ɛnam sɛ matwa wo batakari ano na manku wo yi, hunu na hwɛ sɛ bɔne anaa mmarato bi ni me nsam, na menyɛɛ wo bɔne biara, nso wo deɛ worepɛ me akum me. Awurade mmu me ne wo ntam atɛn, na Awurade nye m'awerɛtɔdeɛ wo nsam, na me nsa deɛ ɛrenka wo, sɛdeɛ tetebɛ no ka no, abɔnefoɔ so na bɔne fire, na me nsa deɛ ɛrenka wo. Hwan akyi na Israel hene atu die yi? Hwan na woreti no yi? Ɔkraman funu akyi, ɔkraman due biako akyi, na Awurade nyɛ otemmufoɔ, na ommu me ne wo ntam atɛn, na onhunu na onnim asɛm ma me, na ommu me atɛn enyi me wo nsam. Na Dawid kaa nsɛm yi kyerɛɛ Saul wieeɛ no, Saul kaa sɛ, wo ne nie, me ba Dawid. Na Saul maa ne susui, na ɔka kyerɛɛ Dawid sɛ, wotene kyɛn me, efisɛ wode papa atua me ka, na me deɛ mede bɔne matua wo ka. Na woakyerɛ me nɛ sɛ wo ne me adi ne yie, sɛ Awurade de me hyɛɛ wo nsa na woanku me. Na sɛ obi to ne tamfo a, ɔbɛma no de ne ho sɔn akɔ anaa? Enti Awurade ntua wo kapa nhyɛ deɛ wayɛ me nnɛ yi anan mu. Na afei hwɛ, minim sɛ wobɛdi hene, na Israel henni betim wɔ wo nsam. Na afei ka me Awurade ntam sɛ, worentwa m'asefoɔ a obedi m'akyirɛ ngu, na worempepa me din mfiri m'agya fie. Na Dawid kaa Saul ntam no, na Saul sii mu kɔɔ fie. Na Dawid ne ne nnipa no foro kɔɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Samuel nwoma edi kan, ti 25. Na Samuel wui, na Israel nyinaa boaboa ano begyam no, na wɔkoraa no ne fie wɔ Rama. Na Dawid sɔre sane kɔɔ Paran serɛ so. Na ɔbarima bi wɔ Mawa, n'adwuma wɔ Kamel, na ɔbarima no yɛ onipa kɛseɛ. Ɔwɔ nwan mpensa, ne mmirekyi 1,000. Na ɔde twitwa ne nwan ho wɔ Kamel. Na ɔbarima no din de Nabal, na ne yere din de Abigail. Na ɔbaa no wɔ adwempa, na ne ho nso yɛ fɛ. Na ɔbarima no deɛ, na ɔyɛ den,
na ne yɛ nyɛ, na ɔyɛ Kalebni. Na Dawid tee no ɛserɛ so hɔ sɛ Nabal retwitwa ne nwan ho. Na Dawid somaa mmerante 10. Na Dawid ka kyerɛɛ mmerante no sɛ, momforo nkɔ Kamel na monkɔ Nabal nkyɛn, na monkɔbɔ me din kyia no ma me. Na monse no sɛ, asomdwie nka wo, asomdwie nka wo fie, na asomdwie nka deɛ wowɔ nyinaa. Na afei mate sɛ wowɔ nnwan ho twitwafoɔ. Afei wo nnwanhwɛfoɔ a wowɔ wɔn no ne yɛn tenaeɛ no, yɛampoopoo wɔn, na wɔn bere biara nso anyera bere a wɔtenaa Kamel no nyinaa. Bisabisa wo mmeranteɛ no, na wɔbɛka kyerɛ wo. Enti ma mmeranteɛ no nya w'anim animonyam. Na fahyɛ da na yaba yi, fa deɛ ɛtɔ wo nsɛm ma wo nkoa ne wo ba Dawid. Na Dawid mmeranteɛ no duruiɛ no, ɔde Dawid ni ka nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ Nabal, na wɔtwɛnen. Na Nabal buaa Dawid nkoa no sɛ, hwan ne Dawid, na hwan ne Yisai ba? Ɛnɛ nkoa a wɔtete wɔn ho firi wɔn wuranom ho dɔɔso. Na memfa m'aduane ne me nsuo ne me nam a mɛkum de ma me nwa ho twitwafoɔ no mema nnipa a mennim deɛ wofiri anaa. Ɛna Dawid mmeranteɛ no danee wɔn ho sii kwan soɔ, na ɔsan bɛkaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ no. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ ne nnipa no sɛ, mo nyinaa mobɔ mo nkrantɛ mo asenim. Na wɔn nyinaa bobɔɔ wɔn nkrantɛ, na Dawid nso bɔɔ ne nkrantɛ. Na ɛbɛyɛ mmarima 400 foro dii Dawid akyi, na 200 tenaa nneɛma no ho. Na mmeranteɛ no mu baako kɔka kyerɛɛ Nabal yere Abigail sɛ, hwɛ, Dawid somaa abɔfoɔ firi ɛserɛ so bɛkyiaa yɛn wura, na opoopoo wɔn. Nso nnipa no yɛ ma yɛn sɛ, na wɔanyɛ yɛn bɔne biara. Na yɛwɔ wuram hɔ a yɛne wɔn nam no nyinaa, yɛn bere biara anyera da. Wɔyɛɛ yɛn ho fɛsuo anadwo ne awia, bere a yɛne wɔn te a yɛrehwɛ nnwan no nyinaa. Na afei hwɛ, na dwene deɛ wobɛyɔ, na wakyere yɛn wura ne ne fie nyinaa so sabɔne. Nso ɔyɛ ɔba huhuni a obi ntumi nkasa nkyerɛ no. Ɛna Abigail yɛ ntɛm faa paano 200 ne nsa nkotokuo 2 ma, ne nnwan num a wasiesie wɔn ne nkyewe susuade 5, ne bobe aba a wabɔ no ntoantoa 200 de soaa mfunumu. Na ɔka kyerɛɛ ne mmeranteɛ no sɛ, monsene ni manim, hwɛ, meredi mo akyiri maba. Na ne kunu Nabal deɛ, wanka ankyerɛ no. Na ɛbaa sɛ ɔte afunumu so resane aba bepɔw no aseɛ no, hwɛ, na Dawid ne ne nnipa no nso resane hyia no. Na ohyiaa wɔn, nso na Dawid aka sɛ, kwara kwa na mahwɛ oyiadeɛ a ɔwɔ no ɛserɛ so nyinaa soɔ, na deɛ ɛyɛ ne deɛ nyinaa mu biribiara anyera. Nso bɔne na ɔde ahyɛ me papa naa mu. Sɛ kosi ɔkyena nɔpa, migya n'adeɛ a ɔwɔ nyinaa mu onini baako sɛ mpo a, Onyankopɔn nyɛ Dawid atamfo sa na wɔnka ho sa. Na Abigail huu Dawid no, wɔyɛ ntɛm firi n'afunumu so sii fam, na wɔde n'anim butuu Dawid anim, na ɔbɔɔ ne mu ase kɔɔ fam, na wɔde ne ho hwee ne nan ase kaa sɛ, me wura, me so na amumuyɔ yi nna, na ma wafena nkasa ngu w'asom na tie wafena nsɛm. Mesrɛw, mma me wura mfa n'akoma nto onipa huhuni Nabal yi so, na sɛ ne din tie no, sɛ ɔte ara ne no. Nabal ne ne din, agyegye ntwisɛm wɔ ne mu, na me wafena adeɛ. Manhunu me wura mmerante a wɔsomaa wɔn no. Na afei, me wura, sɛ Awurade te aseɛ na wo kra te aseɛ, Awurade ɛsanka wo, na woambɛdi mogya ho so, sɛ wode wara wo nsa bɛtɔwrɛ. Na afei, ma w'atamfo ne wɔn a wɔpɛ me wura bɔne no nyɛ sɛ Nabal. Na afei, akyɛde a wafena de abrɛ me wura yi, ma wɔmfa mma mmerante a wodi me wura akyiri no. Fa ɛso yi firi wafena na ampa ara Awurade bɛkyekyere efi a ɛtim ama me wura, efiri sɛ me wura reko ama Awurade, na wɔrenhu no wo mu bɔne biara wo nna nyinaa. Na sɛ onipa asɔre retiw na wahwehwɛ wo akum a, ɛnea wɔnkyekyere me wura kra nkwa buaa mu. Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn, na w'atamfo kra deɛ, wɔnto no sɛ ade a efiri ntɔmoɔ mu. Na sɛ Awurade nya yɛ me wura papa a waka wɔ wo ho no nyinaa, na ɔde wo si Israel so hene a, me wura renho, na n'akoma remmɔ no pɛrepɛre. Sɛ waka mogya egu kwa,
anaasɛ me wura no ara atɔ werɛ. Na Awurade bɛyɛ me wura yie, na wakae w'afenaa. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Abigail sɛ, Nhyira nka Awurade, Israel Nyankopɔn a ɔsomaa wo ma a wobɛhyia me nnɛ yi. Na nhyira nka w'adwempa, na nhyira nka wo sɛ wɔsanka me nnɛ da yi, na mankɔdi mmogya ho so, na mamfa me ara me nsa mantɔ werɛ. Na mpa ara, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a wɔsanka me na manyɛ wo bɔne no te aseɛ yi. Sɛ woanyɛ ntɛm a mehyia me a, anka ɛbɛduru ɔkyena nɔpa, obiara a ɔyɛ onini renka ma Nabal. Ɛna Dawid gyee deɛ ɔde brɛɛ no ne nsɛm, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Foro kɔ wo fie asomdwoe mu, hwɛ, matie wo, na mahwɛ w'anim. Na Abigail kɔɔ Nabal nkyɛn. Na hwɛ, wato ne ho pono, ne fie hɔ sɛ ɔhene pono. Na Nabal ani agye ne ho, na waboro titaa, na wanka no hwee kosii sɛ adeɛ kyee. Na anɔpa nsa tetee Nabal ani soɔ no. Na yere kaa nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ no, na n'akoma gyenee wɔ ne yam, na ɔdanee sɛ ɔboɔ. Na ɛbɛyɛ dadu no, Awurade bɔɔ Nabal na owui. Na Dawid tee sɛ Nabal awuo no, ɔkaa sɛ, Nhyira nka Awurade a watɔ Nabal nsopa so werɛ ama me na wasɔ n'akoa mu afiri bɔne ho. Na Awurade adane Nabal bɔne agu n'atifi. Na Dawid soma maa wɔne Abigail kɔkasaa sɛ ɔbɛfa no awareɛ. Na Dawid nkoa no duru Abigail nkyɛn Kamel kɔka kyerɛɛ no sɛ, Dawid asoma yɛn wo nkyɛn sɛ ɔrebɛfa wo aware. Na ɔsɔre bɔɔ ne tiri ase kotoe kaa sɛ, Hwɛ, w'afena yɛ abaawa a ɔbɛhohoro me wura nkoa anaa ho. Na Abigail yɛ ntam sɔre tenaa afunumu so, ne mmaawa baanum a ɔnenam ne nan aseɛ. Na wodii Dawid abɔfoɔ n'akyi kɔyɛɛ ne ye. Na Dawid waree Ahinoam a ofiri Yeser nso. Na wɔn baanu no yɛ ne yerenom. Na Saul de ne ba Mikal, Dawid yere no ama Lais ba Palti a ofiri Galim. Samuel nwoma edi kan, ti 26. Na Sififoɔ baa Saul nkyɛn Gibea bɛka sɛ, Ɛnyɛ Dawid na ohunta Hakila koko a ɛtrɛ pata no anim no soɔ no. Ɛna Saul sɔre sane kɔɔ Sif srɛ soɔ. Ɔne Israel mmarima mpensa wayi wɔn, sɛ ɔrekɔhwehwɛ Dawid Sif srɛ so. Na Saul kyere nsraban Hakila koko a ɛkyerɛ ɛsrɛ pataa no anim no so, ɛkwan ho. Na Dawid deɛ, ɔtenaa ɛsrɛ no so. Na wohunu sɛ Saul reti no aba ɛsrɛ no so. Na Dawid somaa akwansrafoɔ. Na ohunu sɛ Saul aba ampa. Ɛna Dawid sɔre kɔɔ deɛ Saul akyere nsraban hɔ. Na Dawid hunu faako a Saul ne ne sahene na ɛba Abner deda. Nso Saul da nteaseɛnam aboaeɛ hɔ. Na ɛdɔm no akyere nsraban atwa ne ho ahyia. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Hetini Ahimelek ne Seruia ba Abisai, Yoab nua sɛ, Hwan na ɔne me bɛsane akɔ Saul nkyɛn wɔ nsra mu hɔ? Na Abisai se, Me ne wo bɛsane akɔ. Na Dawid ne Abisai kɔɔ ɛdɔm no nkyɛn anadwo. Na hwɛ, Saul da hɔ ada, nteaseɛnam aboaeɛ hɔ. Na ne pea si fam wɔ n'atifi. Na Abner ne dɔm no deda ne ho hyia. Na Abisai ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Onyankopɔn de wo tamfo ahyɛ wo nsa nnɛ. Na afei ma memfa pea no menwɔ no menkuta fam prɛko, na meremfoa ne so. Na Dawid ka kyerɛɛ Abisai sɛ, Nku no, na hwan na ɔtene ne nsa ka deɛ Awurade asra no na odi bem? Na Dawid kaa sɛ, Sɛ Awurade te aseɛ yi, gye Awurade na ɔbɛka no, sɛ ne da bɛduru na wawu anaasɛ ɔbɛkɔ ɔsa na apra no akɔ. Awurade mma no mpare me sɛ mɛtene me nsa maka deɛ Awurade asra no no. Na afei fa pea a ɛwɔ n'atifi no ne nsuo kuruwa no na yɛnkɔ. Ɛna Dawid faa pea ne nsuo kuruwa no firi Saul atifi. Na wɔkɔe. Na obiara anhunu, na obiara ante, na obiara anyane, na wɔn nyinaa adeda, ɛfiri sɛ Awurade nna hɔ atotɔ wɔn so. Na Dawid sene kɔɔ ɔfa no ho a. Na okogyinaa bepɔ no atifi wɔ akyirikyiri a kwan pa ara da wɔn ntam. Na Dawid hyɛ ɛdɔm no ne na ɛba Abner mmɔn sɛ, Abner, wonye so? Ɛna Abner gyee so sɛ, Ɛyɛ wo hwan na worehyɛ ɔhene mmɔn no? Na Dawid ka kyerɛɛ Abner sɛ, Wonyɛ ɔbarima, na hwan na ɔte sɛ wo wɔ Israel mu? Na adɛn nti na woanwɛn wo wura ɔhene? Na ɛdɔm no mu bi baa sɛ anka ɔrebekum wo wura ɔhene. Asɛm a wɔde yi nyɛ. Sɛ Awurade te aseɛ yi, Mose wuo,
sɛ mo anwɛn mu wura Awurade asa no na afei hwɛ deɛ ɔhene pia ne nsuo kuruwa a esisi n'atifi no wɔ. Ɛna Saul huu sɛ ɛyɛ Dawid nne, na ɔkaa sɛ, wo ni nie, me ba Dawid. Na Dawid se, ɛyɛ me ne, me wura ɔhene. Na ɔkaa sɛ, adɛn nti na me wura di n'akoa akyiri sɛ yie? Mayɛ dɛn, anaasɛ bɔne bɛn na ɛwɔ me nsam? Enti afei ma me wura ɔhene ntie n'akoa nsɛm. Sɛ Awurade na wahwanyan wo atia me a, ɛne ma no nye aduane afɔdeɛ. Na sɛ yɛ nnipa mma deɛ a, wadome wɔn Awurade anim. Sɛ wɔpamo me nnɛ, sɛ minnya Awurade agyapadeɛ no bi, na wɔse, kɔna kɔsom anyame foforɔ. Enti afei wɔma me mogya ngu fam wɔ faako a ɛnyɛ Awurade anim. Ɛfiri sɛ Israel hene afiri adi rehwehwɛ ɔkraman dwie, sɛdeɛ wɔti akɔkɔhwedeɛ wɔ mmepɔ soɔ. Ɛna Saul kaa sɛ, mayɛ bɔne, san bra, me ba Dawid, na merenyɛ wo bɔne bio, ɛfiri sɛ me kra boa yɛ den w'ani so nnɛ da yi. Hwɛ, madi nkwaseasɛm na mafom bebree pa ara. Na Dawid buaa sɛ, hwɛ ɔhene pianie, na ma mmeranteɛ no mu baako mmra mmɛfa. Na Awurade bɛdane onipa biara tenenee ne ne nokoredie ama no. Sɛ nnɛ Awurade de wo hyɛɛ me nsa, na mampɛ sɛ metene me nsa meka deɛ Awurade asra no. Na hwɛ, sɛdeɛ wo kra asom boɔ ɛnnɛ m'ani soɔ yi, saa ara na me kra nso nsom boɔ Awurade ani soɔ, na onyi me mfiri ahohiahia nyinaa mu. Na Saul ka kyerɛɛ Dawid sɛ, nhyira nka wo, me ba Dawid. Wobɛyɛ ahoɔden ne pii, na wobɛdi mu nim nso. Ɛna Dawid sii ne kwan soɔ, na Saul san kɔɔ ne tenabea. Samuel nwoma edi kan, ti 27. Na Dawid see no n'akoma mu sɛ, anhwɛ a dabi, Saul nsa na bekume. Biribiara nyɛ ma me sɛ medwane akɔ Filistifoɔ asase soɔ. Na Saul agyaa me na wanhwehwɛ me bio Israel asase nyinaa so, na mafiri ne nsa. Na Dawid sɔree, na wɔne mmarima 600 a ɔka ne ho no twaa mu kɔɔ Gat hene Moak ba Akis nkyɛn. Na Dawid ne Akis tenaa Gat. Ɔno ne mmarima no, obiara ne ne fiefoɔ. Dawid ne ne yerenom baanu no, Yesri ne Ahinoam, ne Kamel ne Abigail, na Nabal yere no, na ɔka kyerɛɛ Saul sɛ, Dawid adwane kɔ Gat. Na wankɔ so anhwehwɛ no bio. Na Dawid ka kyerɛɛ Akis sɛ, sɛ manya w'anim animuonyam a, ma wɔmma me tenabea bi wiram nkuro no bi mu, na menkɔtena hɔ. Na adɛn nti na wakoa ne wo ntena ahenkuro mu? Ɛna Akis de Siklag maa no da no ara. Enti Siklag danee Yuda ahemfo deɛ de besi nnɛ yi. Na nna Dawid de tena Filistifoɔ asase soɔ no yɛ afinhyia ne abosome 9. Na Dawid ne ne mmarima no kɔkɔtua Gersufoɔ ne Gersifoɔ ne Amalekfoɔ. Na wɔn na wɔtete asase no soɔ, firi teteete de koduru so a ɛda kɔ Misrim asase soɔ no. Na Dawid bɔ asase no, na wɔanya ɔbarima anaa ɔbaa anikan. Na wɔfa anwan ne anantwie ne mfunumu ne yoma ne ntadeɛ. Na wɔsan baa Akis nkyɛn. Na Akis kaa sɛ, ahemfo na nnɛ mokɔfom wɔn faeɛ yi. Na Dawid se, yɛkɔɔ Yuda anaafoɔ fam ne Yerahmeelifoɔ anaafoɔ fam ne Kenifoɔ anaafoɔ fam. Na Dawid anya ɔbarima anaa ɔbaa bi anikan sɛ wɔde wɔn bɛba Gat. Ɛfiri sɛ wɔse, anyɛ a wɔbɛka yɛn ho asɛm sɛ, sɛɛ na Dawid ayɔ, na nna a ɔde tenaa Filistifoɔ asase soɔ no nyinaa sɛ ɔyɔɔyɛ ara ne no. Na Akis gyee Dawid dii, kaa sɛ, wama ne ho abɔn ne man Israel paara, enti ɔbɛyɛ makoa daa. Samuel nwoma edi kan, ti 28. Na saa bere no Filistifoɔ boaboa wɔn dɔm ano sɛ wɔretu sa ne Israel akɔko. Na Akis ka kyerɛɛ Dawid sɛ, huni pefee sɛ wo ne me na ɛbɛkɔ ɔsa yi, wo ne wo mmarima no. Na Dawid ka kyerɛɛ Akis sɛ, ɛneɛ wobɛhunu deɛ wakoa bɛyɔ. Na Akis ka kyerɛɛ Dawid sɛ, enti nso mede wo bɛyɛ me tiriwɛmfoɔ na nyinaa. Nso na Samuel awu, na Israel nyinaa agyam no asie no Rama, ɔno ara ne kurom. Na Saul atu asamanfrɛfoɔ ne adunsifoɔ nyinaa afiri asase no so. Na Filistifoɔ no boaboa wɔn ano ba bɛkyere nsraban Sinim. Na Saul boaboa Israelfoɔ nyinaa ano, na wɔkyere nsraban Gilboa. Na Saul hunu Filistifoɔ nsraban no, osuroi, na n'akoma tu papaapa. Na Saul kobisaa Awurade, nanso daeɛ mu o,
Urim ntontoso adiyifo anum o Awurade amoa no ɛna Saul ka kyerɛ ne nkoa sɛ monkɔhwehwɛ ɔbaa samanfrɛni bi ma me na menkɔ ne hɔ abisa. Na ne nkoa no ka kyerɛ no sɛ hwɛ ɔbaa samanfrɛni bi wɔ Endor. Na Saul sakyerɛ ne ho hyɛ atade foforo na osii mu kɔe ɔne nnipa baanu a ɔka ne ho. Na oduru ɔbaa no nkyɛn anadwo na ɔka kyerɛ no sɛ fa ɔsamanfrɛ so hyɛ me nkɔm na ma deɛ mɛbɔ ne din makyerɛ wo no mforo mmra ma me. Na ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ hyɛ wara wonnim deɛ Saul ayɔ sɛdeɛ watwitwa asamanfrɛfoɔ ne adunsimfoɔ firi asase yi soɔ. Na adɛn nti na woresum me kra afidie ama wakum yi? Na Saul ka no Awurade ntam sɛ Awurade te ase yi worenni asɛm yi mu so biara. Ɛna ɔbaa no ka sɛ hwan na mema no mforo mmra ma wo? Na ɔse ma Samuel mforo mmra ma me. Na ɔbaa no huu Samuel no ɔde ne kɛseɛ teɛm. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Saul sɛ adɛn nti na wadaadaa me yi na wo ne Saul? Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ nsuro na deɛ na wuhunu. Na ɔbaa no se onyame bi na mehunu sɛ ofiri asase mu reforo ba. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ ne su te sɛn? Na ɔse akɔkora bi a ɔhyɛ atadeɛ yuu na ɔreforo ba. Na Saul huu sɛ ɛyɛ Samuel na ɔbɔɔ ne mu ase koto sɔree no. Na Samuel ka kyerɛɛ Saul sɛ adɛn nti na wohaa me maa meforo baa yi? Na Saul buaa sɛ me ho hiahia me papaapa na Filistifoɔ ne me reko na Onyankopɔn apa m'akyi na ommua me biom. Ɔmfa adiyifoɔ so na ɔmfa daeɛ mu nso enti na mafrɛ wo yi sɛ kyerɛ me deɛ menyɔ. Na Samuel ka sɛ adɛn nti na wonim sɛ Awurade apa w'akyiri na wadane wo tamfo na wobisa me adeɛ yi? Na Awurade ayɔ sɛdeɛ ɔnam me so kaeɛ no. Na Awurade ahwam wo nsɛm ahennie no de akɔma wo yɔnko Dawid. Esiane sɛ wantie Awurade ne na woanyɛ n'abufuhyeɛ so adeɛ Amalekfoɔ so nti, ɛna Awurade ayɔ wo ɛso adeɛ nnɛ yi. Na Awurade de Israel nso ne wo bɛhyɛ Filistifoɔ nsa. Na ɔkyena wo ne wo mma bɛba abɛka me ho. Na Awurade de Israel dɔm nso bɛhyɛ Filistifoɔ nsa. Ɛna ntɛm ara Saul hwee ase bankwaa birim. Na Samuel nsɛm no nti osuro papaapa. Nso na ahoɔden biara ne ne mu. Ɛfiri sɛ na onidii da mu no nyinaa ne anadwo mu no nyinaa. Na ɔbaa no baa Saul nkyɛn. Na ohunu sɛ wayɛ yɔɔ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ hyɛ wafena atie o. Na mede me kra mato me nsɛm. Na matie wo nsɛm a woka kyerɛɛ me no. Na wo nso tie wafena na ma memfa paano bu prɛko me mesi w'anim na di na woanya ahoɔden de asi wo kwan so akɔ. Na wampene ka sɛ merenni. Na ne nkoa ne ɔbaa no nso hyɛɛ no. Na otie wɔn. Na ɔsɔre firi fam tenaa mpa so. Nso na ɔbaa no wɔ nantwie ba a wadɔre wɔ efie hɔ. Na ɔyɛ ntɛm kum no. Na ɔfa asikyiresiam fɔree. Na ɔde too apiti. Na ɔde besii Saul ne ne nkoa no anim. Na odii. Na ɔsɔre sii mu kɔe anadwo no. Samuel nwoma edi kan ti 29. Afei Filistifoɔ boaboa wɔn dɔm nyinaa ano ba Afik. Na Israelfoɔ kɔkyere nsraban nsuo aniwa a ɛwɔ Yesel ho. Na Filistifoɔ asafohene betwaa mu. Ɔha ne apem so. Na Dawid ne ne mmarima no ka Akis ho betwaa mu wɔkyi dɔm no mu. Ɛna Filistifoɔ asafohene no kaa sɛ na Hebrufoɔ yi ɛ. Na Akis ka kyerɛɛ Filistifoɔ asafohene no sɛ ɛnyɛ Dawid Israel hene so ako a wɔne me atena ɛnna sɛɛ anaa mfie sɛɛ yi a menhunu ne ho bɔne biara firi da a wɔwaeɛ de besi nnɛ no nie. Na Filistifoɔ asafohene no bufuo no. Na Filistifoɔ asafohene no ka kyerɛɛ no sɛ ma ɔbarima yi nsane na ɔnsane nkɔ ne tenabea a wɔde no tenaeɛ hɔ. Na mma ɔne yɛn nkɔ ɔsa no na wɔanane n'ani ankyerɛ yɛn ɔko no mu. Na ɛdeɛn na oyi de bɛpata ne wura? Ɛnyɛ nnipa yi ti. Ɛnyɛ Dawid a wɔgye ne ho dwom so asɛm sɛ Saul akum n'apem na Dawid akum ne mpem du no nie anaa? Ɛna Akis frɛɛ Dawid ka kyerɛɛ no sɛ
sɛ Awurade te ase yi, wotene na me deɛ anka yɛma me sɛ wo ne me bedi akɔneaba wɔ sa yi mu, ɛfiri sɛ ɛfiri da a wobaa me nkyɛn de besi nnɛ menhunu wo ho bɔne biara. Na asafohene no na ɛmpɛ woɔ, enti san na kɔ asomdwoem, na wo ho anyɛ Filistifoɔ no ahi. Na Dawid ka kyerɛɛ Akis sɛ, na mayɛ dɛn? Na ɛdeɛn na wahu no w'akoa ho firi da a mebaa w'anim de abesi nnɛ yi a enti menkɔ na me ne me wura ɔhene atamfoɔ nkɔko yi? Na Akis bua see Dawid sɛ, menim sɛ woyɛ wɔ m'ani so sɛ Onyankopɔn bɔfoɔ. Ɛnso Filistifoɔ asafohene no na wɔse, ɔne yɛn renkɔ ɔsa no. Enti monsɔre anɔpahema, wo ne wo wura nko a wɔne wo baeɛ no, na monsɔre nhema n'animu tete ara pa a moasi mu akɔ. Ɛna Dawid ne ne mmarima no tuaa nhema sii mu sɛ ɔresan akɔ Filistifoɔ asase so. Na Filistifoɔ no baa Yesreel. Samuel nwoma edi kan, ti 30. Na Dawid ne ne mmarima no duruu Siklag da ɛtɔ so 3 no. Na Amalekfoɔ abetua anafoɔ fam ne Siklag. Na wabɔ Siklag, na wɔde ogya ahye. Na wafa mmaa a wɔwɔ mu no nomum, firi mmɔfra so kosi mpanin so. Wɔankum obiara, na wɔsoaa wɔn sii kwan so kɔe. Na Dawid ne mmarima no duru kuro no mu no, na hwɛ, wɔde ogya ahye. Na wɔn yerenom ne wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa no, wafa wɔn nomum kɔ. Ɛna Dawid ne dɔm a wɔka ne ho no memaa wɔn ne so suu yara kosii sɛ wonya ahoɔden nso bio. Na Dawid yerenom baanu no, Yesreni Ahinoam ne Karmelni Abigail, Nabal yere no, nso wafa wɔn nomum bi. Na Dawid ho kyerɛ no papaapa, ɛfiri sɛ ɛdɔm no kaa sɛ obesi no aboɔ. Na ɛdɔm no nyinaa kra botoe, wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa nti. Nanso Dawid hyɛɛ ne ho den Awurade Nyankopɔn mu. Na Dawid ka kyerɛɛ ɔsɔfo Ahimelek ba Abiatar sɛ, fa asɔfotaadeɛ no brɛ me. Na Abiatar de asɔfotaadeɛ no brɛɛ Dawid. Na Dawid bisaa Awurade sɛ, minti ɛdɔm yi anaa mɛto wɔn? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, ti wɔn, na wobɛto wɔn, na gye nso wobɛgye. Ɛna Dawid sii mu kɔe, ɔno ne mmarima 600 a wɔka ne ho no. Na oduru Besor subonhwa ho no, wɔn a wɔkaa akyire no so hɔ. Na Dawid ne mmarima 400 tii wɔn. Na 200 a wɔabrɛ a wɔantumi antwa Besor subonhwa no so hɔ. Na ohunu Misrini bi wura mu hɔ. Na ɔde no brɛɛ Dawid. Na wɔmaa no paano dii. Na wɔmaa no nsuo nomee. Na wɔmaa no borɔdɔma ɛtoa sini ne bobe aba ntoa 2. Na odiiɛ no, n'ani so baeɛ no, ɛfiri sɛ nansa awia ne anadwo, na onni dii, na ɔnomee. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, hwan nnipa ne wo, na ɛhe na wofire? Na ɔse, meyɛ Misraimni ba, Amalekni bi akoa, na me wura gyaa me hɔ, ɛfiri sɛ yadeɛ bɔɔ me n'ano. Ekotua Kretifoɔ anafoɔ fam, ne deɛ ɛyɛ Yuda dea no ne Kaleb anafoɔ fam. Na yɛde ogya hye Siklag. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, wode me bɛsane akɔ ɛdɔm no nkyɛn? Na ɔse, ka me Onyankopɔn sɛ worenkume, nso woremfa me nhyɛ me wura nsa, na mede wo bɛsane akɔ ɛdɔm no nkyɛn. Na ɔde no sane kɔe. Na hwɛ, asadeɛ bebrebe a wɔakɔfa no Filistifoɔ asase soɔ ne Yuda asase soɔ no nti, wɔboaboa fam hɔ nyinaa redidi, na wɔrenom, na wɔresa. Na Dawid kunkum wɔn firi ahemadakye kosii da a edi soɔ no anwummerɛ. Na wɔn mu biara amfiri mu amfi, gye mmeranteɛ 400 a wɔtenatena yoma so dwaneeɛ. Na Dawid gye deɛ Amalek faeɛ no nyinaa. Ne yerenom baanu no nso, Dawid gye wɔn. Na anka wɔn biribiara, kituo, kɛse o, mmabarima o, mmammaa o, asade a wɔbɛfaeɛ no mu biara o, Dawid de ne nyinaa sane bae. Na Dawid faa nnwan ne anantwie no nyinaa, na wɔde wɔn dii mmoa n'anim bae, na wɔkaa sɛ, yei deɛ, Dawid asadeɛ nie. Na Dawid duru mmarima 200 a wɔabrɛ a wɔantumi anni Dawid akyiri a wogyaa wɔn tenaa Besor subonhwa ho no nkyɛn. Na wofiri adi behyiaa Dawid ne ɛdɔm a wɔne no nam no. Na Dawid pinkyɛn ɛdɔm no kyiaa wɔn. Ɛna mmarima a wɔne Dawid kɔɔeɛ no mu nnipa bɔne ne ahuhufoɔ buaa sɛ, ɛnam sɛ wɔne yɛn ankɔ nti, wɔremma wɔn asade a yɛakɔgye ani bi, gye wɔn yerenom ne wɔn mma na wɔmfa wɔn korɔ. Na Dawid kaa sɛ, anuanom monyɛ saa deɛ Awurade de ama yɛn ho,
na wahwɛ yɛn so, na wɔde dɔm a ɔbaa yɛn soɔ no ahyɛ yɛn nsa. Na hwan na obetie mo asɛm yi mu? Na sɛdeɛ ɔkɔ akɔnnɔ kyɛfa teɛ no, saa ara na deɛ ɔtenaa nneɛma ho no nso kyɛfa teɛ. Wɔnkyɛ mu pɛ. Na ɛfiri da no ara de rekorɔ no, ɔde too hɔ yɛɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ ma Israel de besi nnɛ. Na Dawid duru Siklag no, ɔsoma ma wɔde asadeɛ no bi kɔmaa Yuda mpanin a wɔyɛ ne namfo kaa sɛ, hwɛ, Awurade atamfo asadeɛ mu akyɛdeɛ a wɔde rebrɛ mu nie. Ɔde kɔmaa wɔn a wɔwɔ Betel, ne wɔn a wɔwɔ Ramot a ɛwɔ anafoɔ fam, ne wɔn a wɔwɔ Yati, ne wɔn a wɔwɔ Aroi, ne wɔn a wɔwɔ Sifmot, ne wɔn a wɔwɔ Estimoa, ne wɔn a wɔwɔ Rakal, ne wɔn a wɔwɔ Yeramefoɔ nkurom, ne wɔn a wɔwɔ Kenifoɔ kurom, ne wɔn a wɔwɔ Homa, ne wɔn a wɔwɔ Kol Asan, ne wɔn a wɔwɔ Atak, ne wɔn a wɔwɔ Hebron, ne mmeammea a Dawid ne ne nnipa kyinkyiniiɛ hɔ. Samuel nwoma edi kan, ti 31. Na Filistifoɔ ne Israel koe. Na Israel mmarima dwanee Filistifoɔ anim. Na wɔtotɔɔ Gilboa bepɔ so. Na Filistifoɔ tu saa Saul ne ne mma. Na Filistifoɔ no kum Saul ma Yonatan, ne Abinadab, ne Malkisua. Na ɔko no danee Saul. Na agyantofoɔ, mmarima a wokura tadua, too no. Na osuro agyantofoɔ no sɛ, na Saul ka kyerɛɛ n'akodeɛ kurani sɛ, to nkrantɛfa wɔ me, na momonotofoɔ ama mɛwɔ me amɛyɛ me adeɛ. Na n'akodeɛ kurani no ampene, ɛfiri sɛ na osuro pii. Ɛna Saul fa nkrantɛ na wɔhwee soɔ. Na n'akodeɛ kurani no hunu sɛ Saul awuo no, ɔno nso hwee ne nkrantɛ so saa ara. Na ɔne no wui. Saa na Saul ne ne mma baasa, ne n'akodeɛ kurani ne ne mmarima nyinaa nso wuwuu prɛko da no ara. Na Israel mmarima a wɔwɔ bɔnhwa no agya ne wɔn a wɔwɔ Yordan agya hunu sɛ Israel mmarima adwane na Saul ne ne mma atotɔ no, wogyae nkuro no hɔ dwanedwane, na Filistifoɔ no ba bɛtenaa mu. Na deɛ kyee a Filistifoɔ ba bɛyiyi atɔfoɔ ho adeɛ no, ohunu Saul ne ne mma baasa no sɛ watotɔ wɔ Gilboa bepɔ soɔ. Na wotwaa ne ti, na woyii ne ho akodeɛ, na ɔsoma ma wɔde kyini Filistifoɔ asase so hyiae, sɛ wɔnkɔbɔ kaseɛ wɔ wɔn abosomfie ne ɔman no mu. Na ɔde n'akodeɛ no kosiee Astarot dan mu. Na ne funu no, ɔde sɛn Bet-San fasuo ho. Na Yabes Gileadfoɔ tee deɛ Filistifoɔ ayɛ Saul no, akomfoɔ nyinaa sɔre nam anadwo nyinaa kɔfaa Saul funu ne ne mma afunu no firi Bet-San fasuo no ho, de baa Yabes, na wɔhyee no wɔ hɔ. Na wɔfaa wɔn nnompe kɔkoraa no santɛ no ase wɔ Yabes, na wodii mmuada nnanson.